Maame akɔ aba. Yeah, na. Papa, eh, me mo akɔ aba. Yeah, mu. Ɔbaa pa, na wo din? Mepakyɛ yɛfrɛ me Ma Lydia. Ma, o ne ɛwɔ fam ma me. Mepakyɛ yɛfrɛ me Ma Lydia. Ma Lydia. Ma Lydia firi he na bae? Mpakyɛ mefiri Nkareɛ na ɛbaeɛ. Nkareɛ, meda se. Eh, bɛmɛ na, papa wo nso ɛ? Mpakyɛ yɛfrɛ me Agya Apia. Agya Apia. Mpakyɛ yo. Agya Apia firi he na bae? Mpakyɛ mfiri Nkareɛ, me ho kane ni. Oh, Nkareɛ. Mpakyɛ ae. Oyoo, wo mfe mpadeɛ na ɛte wo nkyɛn mu no, wahu. Mpakyɛ yo. Oh, Nyame ayɛ adeɛ, Nyame ayɛ adeɛ. Eh, wo deɛ ɔma wo mfe mpadeɛ paa, nti mo nyina bom. Ɛsɛ deɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no, hmm, ebi koraa awadeɛ abosome mmiɛnsa mpo nnuro no wɔn agya awadeɛ. Hmm, ɛyɛ asɛm o. Enti, um, anɔpa yi, hwan na bɛdi nka kasa ma me? Ma mpakyɛw, me na nnora mede asɛm no baeɛ. Yo, maame, ɛne ɛyɛ nkɔ ɛ, ma Lydia. Mepakyɛw, m'asɛm no nyinaa ne sɛ, na yɛpɛ dan, ɛna owura bi yɛne no kɔ asɔreɛ. Ɛna ɔyɛɛ no sɛ, oh, na anka yɛnya bi koraa kutua ka. Ɛna ɔyɛɛ no sɛ, yɛnya adan ne hann, na ante bi a n'adeɛ nyinaa no no, ɔne no yɛ fine paa. Na ɔde agya no sɛ ɔmpɛ obi mma no, ɔbaa ne ne kunu ma no, na ɔno mmra mmɛhwɛ ne fie ma no. Na ɔwɔ aburokyire, ɔnte Ghana ha. Afei nso ɔsan wɔ hostel nso so wɔ fie hɔ. Ne cars nso so sisi hɔ. Nti no wɔpɛ obi aba abɛhwɛ fie hɔ de ama no. Nti wɔkaa no saa no, ɛna kyerɛ sɛ wɔde too yɛn anim, owura no de too yɛn anim saa. Nti wɔde too yɛn anim saa, na kyerɛ sɛ dan no a yɛkɔ akɔtua ka no, ɛwɔ sɛ yɛgyae. Na kyerɛ sɛ wɔde yɛ kɔmaa no. Nti wɔde yɛ kɔkɔmaa no no, ɛne wɔn n'ani bɔɔ yɛ so ara, wɔse hmm, nnipa no sei na mepɛ, wɔn deɛ wɔn ani afi. Nti wɔbɛtumi ahwɛ biribiara so ama me. Ɛda no ara na ɔgyina so sɛ nka wɔyi ne pick ne pick up koraa ama yɛakɔ akɔfa yɛn nneɛma, na na ɔnnya driver no. Na ɔyɛɛ no sɛ wɔn deɛ sɛ abobo yaa koraa a, yɛmfa nkɔ nkɔfa mmra. Ɛnna yɛkɔeɛ a yɛkɔfaa nneɛma no baeɛ. Mpo koraa yɛde baage baako na ɛbaeɛ sɛ sɛdeɛ ayɛ no ayɛ mmirika mmirika nti Nyame boa na yɛde baage no ba ma no hunu sɛ yɛaba a, yɛbɛkɔ akɔfa deɛ aka no. Na ɔse daabi, ɔno n'ani abere nti yɛnkɔ nkɔfa nneɛma no nyinaa mmra na adeɛ kye a ɔbɛkɔ aburokyire. Nti ɛma yɛdii so ara kɔ kɔfa de baeɛ. Adeɛ kyeeɛ ara na ɔkɔeɛ. Ɛne yɛne no te hɔ. Nti yɛte hɔ no na kyerɛ sɛ ɔno nso ɔkɔ. Nti phone so ɛna ɔne yɛ communicate time biara. Ada sɛ mɛfrɛ no anaa ɔno bɛfrɛ. Na yɛde te hɔ. Na before then nso so no, owura no yɛ no sɛ ɔsɛ ɔbɛtua me ka 6 million a month. Na mehwɛ komm na mese daabi, 6 million no deɛ ɛho nhia me. Sɛdeɛ ɔde yɛ tena fie hɔ no deɛ, na kyerɛ sɛ yɛte hɔ a yɛte hɔ sɛ yɛ fie. Nti me hɔ asiesie sɛ hɔ no bɛyɛ kama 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 ma wɔ ba na ɔbɛhunu anaa wɔwɔ baabi na ɔte sɛ ei, wɔn a ɛte fie hɔ no wɔn siesie wɔn yɛ hɔ kama. Ɛno na ɛhia me ɛdan saa 6 million na ɔde bɛma me month no. Ɛna agya me ka ne sɛ nti saa akatua no ammam. Na kyerɛ sɛ ɔde kɔɔeɛ. Ɛyɛ wɔ hɔ a yɛntee bɔne biara. Prɛko ara pɛ sɛ wafrɛ me bɛyɛ 2 weeks ni. Wɔfrɛ me a, "Hey awuraba, wo na wasɔ me fridge abɔ me ka electricity bill 40 million no. Aboa wo funu wate." Before then nso so ɔkɔɛ na ɔne me kasa ɛna asa ateatea ateatea bi wɔ mu. But yɛ a na ɛnyɛ ate ne nti na agya na mafa ne saa. Ɛna nkurɔfoɔ nso ka kyerɛ me sɛ maame no ne ho ahomete. Nti yɛ a menyɛ abotire na menhwɛ biribi yie. Ɛne yɛkɔtena fie, in fact amanfoɔ eti anaa so paa na ayɛ sɛ nipa no wɔkɔ. Ɛna ɔnyɛ koraa nso yɛnhunu yi. Nti afei deɛ deɛ ɔde ba na afei ama deɛ nkurɔfoɔ ka kyerɛ me no nyinaa ba mu. Nti ɛyɛ ya na wɔdi m'atam aboa funu kwasiaba. Nti ɔkae saa na mese meda wo ase. Woda hwan ase? Woda hwan ase? Wonni ne wo se na ada wɔn ase aboa bi ba ho fi kuraseni. Ah! Afei na that time so na mayɛ tea bi sɛ mebɛnom. Ɛhɔ na matwe tea no si nkyɛn na me ho na me nan kɔkɔɔ mu nyina wɔ so. Na papa yi nso ne fie nti hɔ na mefrɛ no bɔɔ no amanneɛ. Nti mebɔ no amanneɛ ara na ɔse wɔfrɛ owura no a ɔde yɛ kɔmaa no no bɔ no amanneɛ sɛ asɛm sɛ na mafrɛ no aka akyerɛ no. Na ɔse owura no se memmra. Ɛna mekɔe na mede amanneɛ kɔbɔɔ owura no. Nti ɔno koraa ne ho dwiri no ɔse ei! Na nsɛm akɛseɛ sei a wɔdu anka kyerɛ de ɔsɛ ɔyɛ dɛn? Na mese mpakyɛw wamma me charge biara o. Na ɔse na ɔkaa sɛ ɔde no gyina baabi a ɔbɛnya no yie. Na mese aha. Nti mefrɛ ɔno nso ne wɔfa bi a yɛkɔtena hɔ a ɔde no ɔde no maa yɛn a ɔde yɛkyerɛ no. Ɔno nso yɛde amanneɛ kɔbɔɔ no. Na owura no sɛ ei, adɛn na ɔkasa saa? Bɔne bɛn? Na mese mpakyɛw ɔmmɔɔ me bɔne ɛɛ charge biara nso. Na kyerɛ sɛ yɛkɔ mu na kyerɛ sɛ sister bi a na ɔte fie hɔ a ɔno abue n'adwuma a ɔne ne kunu ne ne te a wɔnni adagye bɛhwɛ fie hɔ a wayi no afiri hɔ de yɛ akɔtena hɔ no, wɔn na sɛ wɔredi saa adwuma no. Ne nyinaa ne sɛ yɛabɛtena fie hɔ ma sika no a ɛbɛba no a ɛyɛ sɛ ɔno ɛba ɔno no hɔ no mma ne hɔ nti no, ɛwɔ sɛ ɔfa kwan biara so deɛ ɔbɛka no maame no fa. Sɛ ɛyɛ papa o sɛ bɔne o, kyerɛ sɛ ɔkaeɛ a na kyerɛ sɛ maame no kuta mu. Ɛna kyerɛ sɛ, sɛ ɛbɛyɛ a sika no bɛba abɛdi ɔno no hɔ nti, sika no koraa no, maame yɛ no sɛ memfa ebi mfa ma no. Mede kɔeɛ a ɔse wɔnnye, sika no mpo mede kɔtoo bank. Ɛna ɔyɛ no sɛ menkɔnkɔyi mfa ma ataa. Mede kɔeɛ ɔse wɔnnye. Wɔsan bɔɔ sika no akyi ma mede baa fie. Ɛma mefrɛɛ maame yi bɔɔ no amanneɛ sɛ sika no mede akɔma ataa, ɔse wɔnnye. Ɛna ɔse ataa se ɔnnye sika no na mese haa neɛ ɔse wɔnnye. Ɛna ɔse ah nti menim deɛ ɔfrɛɛ ataa no bisaa no, afei deɛ mehwɛ sɛ ataa ne ne kunu no wɔn aba sɛ afei deɛ wɔn bɛgye sika no. Na me deɛ mekɔkɔ yi maa wɔn na ɛnan 19.5 million. Na sukuufoɔ nkwadaa no yɛ a na wɔma wɔn yɛ adwuma bi saa na yɛyɛ aduane ma wɔn. Nti adwuma no tam duruiɛ no ɛna meyii 1.5 no de kɔyɛɛ wɔn aduane na mede 18 million no maa ataa. Ne nyinaa nso so na na mebɔ no amaneɛ. Nti wɔfrɛ me a wɔdii m'atɛm saa sɛ kyenkyene a sɛ wɔma me naawɔtwe sɛ mamfiri fie hɔ na wɔbɛto ani a me maa mo no a wɔno wɔbɛbo me either sɛ mogya nso so bɛgu. Na mogya no a ɛbɛguo no deɛ na ɛne sɛn? Ɛdeɛ bɛn mogya na ɛguo? Ɛtuo mogya anaasɛ aba anaasɛ deɛn? Nti afei na yɛsuro akyiri ɛna ɛyɛɛ no sɛ na ɛbɛpɛ dan no bi. Nti yɛkɔɔ fie bi mu, yɛwɔ hɔ ara na mesan nyaa kɔɔ, akyire bɛyɛ nnawɔtwe asɛm na mereka yi, mesan nyaa kɔɔ, mepekee ara na ɛnyɛ ne number no a, mepekee ara, Kwasi baa woda so te me fie hɔ? Gyimini baa woda so te me fie hɔ? Ɛnneɛ ne deɛ na na ɛhyɛɛ m'ani berɛ ma me nso mekaa bi kyerɛɛ no, ɛndeɛ memfa nsie. Ɛna mese sɛ nsuo tap nkyɛne a wɔyɛ ɔwɔ, the way a wosi yɛ me no menhunu bɔne a mayɛ, wo nso wonka me bɔne nkyerɛ me, na yɛ a na abɛyɛ me dea, me nso mɛka bi akyerɛ wo. Ɛna kyerɛ sɛ, sɛdeɛ ɔsi sɛ wɔbaa a mogya bɛgu no, agya me ne mogya korɔ, fie no nso nyɛ me dea. Wɔfaa me sɛ menyɛ adwuma. Adwuma no, ɔde fie hɔ nneɛma nyinaa hyɛɛ me nsa. Yɛ papa yi koraa deɛ, wamfa no amma mu. Ne nyinaa ne sɛ barima ka wo ho wɔ fie a, ɛyɛ. Nti me na ɔde nneɛma no nyinaa, sukuu no oo, ne cars, biribiara ɔde hyɛɛ me nsa. Nti agya sɛ sɛdeɛ ɔne me reka no deɛ a, akatua no a ɔkaa sɛ ɔde ma me deɛ, na mesɛ no yie nti no, mannye. Sɛ adwuma no nso, me mempo adwuma no. Na sɛ wate me ho asɛm na wamu sɛm na ɔde adapaa ne mogya bɛgu na ɛde pam me deɛ a, ɛnneɛ mede ba sɛ na mo adaworoma, adwuma a mayɛ no wɔntua me ka na menkɔ. M'asɛm a mede baeɛ ara no, makɔ su. Yoo, na maame no yɛfrɛ no sɛn? Mepaakyɛw, ɔde Nana Akyaa. Nana Akyaa? Akyaa, mepaakyɛw, aane. Ɔyɛ ɔhemaa? Mepaakyɛw, aane. Ɛwɔ kuro bɛn so? Mepaakyɛw. Aboabo. Aboabo. Ɛhefa Aboabo? Ɛwɔ bɛ Baabi side. Baabi ani ɛna ɔyɛ hemaa. Ti yɛfrɛ na ne kyaa. Ɛna ne dan no ana ne fie no nso na wasi no wɔ hefa? Mepaakyɛw wɔ Nkaweɛ. Nkaweɛ hɔ a. Mepaakyɛw ae. Ɛdeɛ na na ɔyɛ wɔ fie hɔ? Nana mpaakyɛw yɛ wɔfrɛ no adeɛ kye hostel. Ɛna ɛwɔ fie hɔ. Like hostel. Nkɔlaa no bɛ sukuufoɔ no bɛgye a. Okay. Aha na kyerɛ sɛ wɔn kɔ sukuu yɛ ma akɔnya na wɔn kɔ. Ahaa ɛneɛ me koraa me baa yi me fa no sɛ akyire bɛyɛ 2 months ɛna form 4 foɔ no kɔɔɛ ɛna akyire yi foɔ no 2 foɔ no nso kɔ 3 ɛna bi bi ba bi baa nso wɔka kyerɛ nkwadaa no sɛ sɛ obi ba a mo mo mma ɔmfa sika no mmrɛ me. Sɛ nkwadaa no bi ba a. Sɛ ahɔhoɔ foɔ no a wɔn ba no sika no a ɛsɛ wɔn ba a wɔsɛ me gyeɛ no mma wɔn mma nkwadaa no mfa mmrɛ me. Wɔn mfa mma hwan? Either sɛ nkwadaa no nketewa no wɔn mfa nkɔma ata sister no a na ɔwɔ hɔ a mekɔɛ ɔkɔɛ ma me bae no ɔde ataa. Na sɛ na sister no wɔ hɔ dada? Mepakyɛw na ɔtu hɔ wa watu hɔ akɔ deɛ ɔtena adwuma ho wasi ne fie no bi ɛtena adwuma ne ne fie ɛne ne kunu na ɛteɛ nti wo nana no amane ade bɔɔ me ne sɛ ataa no wɔ ne kunu ɔwɔ n'adwuma nti wonya adagye ncontrol wo deɛ no ma wo nti wama no kɔ so nkɔhwɛ ne deɛ na memmɛhwɛ wo deɛ no so. At the first na ataa no te fie hɔ. Ɔno aha nana no kyerɛ sɛ ofiri a w'abrɛkyɛ ɔna de sika brɛ no ma ne sii fie no maa no. Okay. Nti ɔna na control hɔ. Okay. Ɛna ɛkɔbaa sɛ ne kunu ne n'adwuma nti no ɔnnya kwan. Nti ɔnkɔyɛ n'adwuma na ɔnhwɛ ne kunu. Na wɔne no kae sɛ sesei deɛ wɔhwɛ a wɔnni mmerɛ nni adaagye sɛ wɔbɛhwɛ ne school no so nkwadaa no so de ama ne fie no so hostel no so ama no nti no wɔfa wɔ bi foforɔ. Wɔmaa ataa nyaa ne ho nteaseɛ. Mepaakyɛw wɔka kyerɛ no ma wɔfrɛ ataa no koraa de yɛkyerɛɛ no. Ɛma ne wɔfa bi nso koraa hɔ ɔfrɛ no de no yɛ kyerɛɛ no seesei deɛ ataa yɛ sei deɛ awurade adom hwɛ wo fie ne wo kunu na manya abusuafoɔ bi a wɔn ba bɛhwɛ ha ama me. Wɔde mo hyia no no na ataa Na ɔwɔ wohwɛ hɔ. a na n'ayi mu te sɛn n'anim ne nneyɛɛ bi te sɛn n'ani gye ho Ok ɛhɔ no anaasɛ adeɛ menkɔ yie ɛhɔ ma no no. adeɛ sɛ na ɛwɔ mpene so a wɔayɛ ahunu ɛma nana na ɔno koraa ataa na ɔyɛ sɛ Ɛno ara ne sɛ yɛbɛsiesie fie hɔ. Ɛma me mpo mekaa sɛ, obi adeɛ koraa deɛ, bɛduru sɛ no ayɛ no yie a, ɛka wo nsam wɔ wɔn anim hɔ. Ɛna wɔn se, ahaa, ɛnneɛ woahunu sɛ adeɛ no ara no no. Ok. Enti before a Nana Akyaa ɛrebɛfa mo no, na mote mo baabi dada? Mo han mo dan a mote mu anaa mo ara mo fie bi mu na mote mu? Mepakyɛw, ne yɛahan dan one year ama yɛn advance awu. Na na dan no wɔ akyiri. Na yɛyɛ no sɛ yɛpɛ foforɔ aba kurom. Nti foforɔ no a yɛpɛ no kurom no. Na kyerɛ sɛ yɛba yɛ nka yɛnya bi ɛkɔtua ka a, yɛasɔre ba panin baako nso de to yɛn anim sɛ yɛnya adan ne han. Na Nana asom ɛsɛ sei ne sei ne sei ne sei ɔde yɛkɔ maa no no. Ahaa. Nana Nana ɛkyɛ ase wɔ pɛ obi ama na atena hɔ no wahwɛ hostel no so ne asukuufoɔ no so ɛde ama no. Okay. Nti berɛ a mo mo movie kɔɔ hɔ no, ɛdi sɛn ansa na Nana Akyea ɛfiri Ghana akɔ abrokyire. Nana mpakyɛ yɛ kɔɔ hɔ no deɛ adeɛ kyee aa wɔ ne yɛ antena 2 days koraa ɛna ɔkaeɛ sɛ wɔkɔ abrokyire ɛna ɔde kɔɔyɛ. Ok nti na monkɔ nhyehyɛeɛ te sɛn sɛ ɔte aseɛ nhyehyɛeɛ bɛn ɛna Nana Akyaa ɛne mo kɔɔyɛ ansa na adeɛ akye ma no atu afiri fie hɔ. Nana mpakyɛ nhyehyɛeɛ a ɔne me hyehyɛ. Ok Nana mpakyɛ nhyehyɛeɛ a ɔne me hyehyɛeɛ ne sɛ. Wɔmaa me 10 million sɛ memfa nyɛ aduane ma sukuufoɔ no ntɔ. Ɔma wo 1,000. Saa. Ɛde aduane na ɔse fa yɛ. Mepakyɛ ɔno ankasa na sese kyerɛ me, ɔse menyɛ banku, menkɔtɔ akokɔ, mentɔ fish, ɛna ɔte bububu banku ho nneɛma. Ɛna so 10 million no. Mepakyɛ agya, wɔse menyɛ no kakra kakra. Nti me nso so meyɛ no kakra kakra, na mede na nka me decision ne sɛ nka wɔde ama me no, ka wɔnyi ama me na me sukuufoɔ no nkasa, na deɛ wɔpɛ no na mayɛ ama wɔn because school sukuufoɔ no wɔn yɛ ama wɔn wɔ deɛ wɔn pɛ. Ɔno nso gyina me so ma n'anim hɔ ara mehyɛ sika no wɔ dwadie no ho ansa na wɔrekɔ. Adɛn na ataa wɔ hɔ no na banku ne saa yi no na ɔyɛ ma nkwadaa no anaa? Mepaakyɛw mentumi nhu. Ɛma ataa no koraa ka kyerɛ wɔse me akokɔ no mentwa no 5 cedis. Ɛna ataa no koraa ka kyerɛ no sɛ na akokɔ 5 cedis deɛ sukuufoɔ nkwadaa no nyɛ adeɛ a wɔbɛtɔ. Wɔgyina me so ara ma me waste sika no nyinaa wɔ n'anim. Nti no wɔn kɔ ɔkɔ yɛ akyire na mekɔbusa sukuufoɔ no sɛ sese mebɛyɛ banku ne eh, okuro nkwan ama mo. Wɔne wɔn se ma banku deɛ pena abɛn banku deɛ yɛde yɛn pɛ o. Nam se eh, ɛno ho dwa nso na nana mama kɔ deɛ wɔn se ma yɛde yɛn ni. Ɛnam se na ɛdeɛ na mopɛ wɔn se yɛpɛ ma yɛpɛ ayi fried rice ɛna mo anwa mo ɛne kosua a yɛakyeɛ deɛ wɔn ka kyerɛ me. Nam se eh, asɛm o. Nti na deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ mɛpɛ sika foforɔ na mede ayɛ saa adwuma no ama wɔn. Ɛnam deɛ nti ɛno deɛ ɛne na wɔn tɔ no Na nkakra. ɛna wobɔ no amaneɛ sɛ nkora no se eh, sorry ɛmo nyɛ nkora koraa sukuufoɔ no se wɔn mpɛ banku ne saa nkuruma no na mmom no wɔn pɛ fried rice ne anwammo ne moko ne eh, eh, kosua a yɛakyeɛ. Wobɔ no amaneɛ? Nana mpakyɛ wɔfrɛ ma meka ne nyinaa kyerɛɛ no. Na wɔse sɛn? Ɛna wɔse ah Wo wɔn yɛ banku ne ayi ma mo a wɔse wɔn se wɔn mpɛ. Na deɛ wɔn de ne sika na ɛtɔ. Nana mese deɛ wobɛka biara wɔnte Ɛnyɛ wase wɔn o. sika na wɔn tɔ na wɔn kyerɛ aduane a wɔn pɛ na Deɛ wobɛka biara wɔnte wase. Eti sɛ ɔnoa banku no ɛyi nkuruma no si hɔ na wɔn antɔ Na wɔn antɔ a. Wobɛyɛ no dɛn? Mɛ mɛyɛ no dɛn? Deɛ wobɛka biara wɔnte wase. Mama biribi anyɛ me asɛm mafrɛ me nana sɛ meka asɛm bi a ehia koraa wɔ fie hɔ no na nakoma wɔ soro. Wɔtorotoro me ɔfo sɛ ɛyɛ saa na asɛm a mpɛ sɛ meka no mentumi. Wahu na seesei man baako ɔne ne hyɛ fɛ nso ɔno nso hɔ yɛ hostel saa. Ɛna ɔfrɛɛ me de ne polytank kyerɛɛ me, na ɛliiki kɔɔ no ne ne window mu. Na ɔde kyerɛɛ me sɛ ɛbɛyɛ a mɛpɛ obi abɛyɛ. Na me nso hɔhoɔ asɛm deɛ, na kyerɛ sɛ polytank no, menim ho sɛdeɛ mesi aka na mede too n'anim. Mede ɛno mefrɛ no a meka no, the way a me na mesi tetee ne ho, na me, ei, afei na menhunu deɛ menka. Ɛna mede too n'anim sɛ, Mister Adusah se nsuo no ba ne hɔ. Nti sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ no yie nti ɔse me nkwa nkyerɛ Mister Lee sɛ na ɔno wɔmpɛ obi. Na obi a wowɔ nsuo ha no deɛ ɔno na ɔkɔ akɔpɛ obi abɛyɛ ama wo. Wahu kyerɛ sɛ the way a wɔsi teɛ woka asɛm papa koraa no a na wama sɛ bio woayɛ gyimifoɔ. Okay. Ahaa. Nti dɛ nkwadaa no bɛyɛ sɛ sukuufoɔ no bɛyɛ sɛ na ɛwɔ hɔ. That time deɛ na wɔn dɔɔso sɛ bi kɔ three foɔ no kɔ na wɔn dɔɔso no nti meka sɛ mɛtumi aka sɛ na wɔn yɛ sei a mentumi. Wɔn na wɔn wɔn duru bɛyɛ 50. Ɛboro na wɔn bɔ na wɔn bɔ sɛ two foɔ na three. Ahaa. Okay nti ɛm na mo gye wɔn sɛn bosome bi anaa afe anaa wɔ bere a mo de ma wɔn na wɔn akyi a. Mepaakyɛw ɔno koraa deɛ wɔyɛ no sɛ wobɛtu a wɔgye wo ɛɛ. 2,000,200 na sɛ woba tere no a ɔgye wo 50 Ghana. Woba tu a. Ɛɛ ah woba fam tu a. Ah fam tu. Ahaa wɔgye. Ɛno yɛ bosome. Tɛ per term no. Term 3 months no. Na woba ɛɛ tere nso so a ɔgye wo ɛɛ 50 Ghana. Mamle mu kakra. Ana nyɛ saa ne 50 Ghana. Mpakyɛw. Okay. Ɛɛ deɛ teɛ ne sɛ. Ɛɛ ɔkaa saa no a ɔkɔɔɛ no. Mekɔ misa mekɔ misa Edusɛ hɔ. Ɔno nso sɛbea na ɔyɛ ɔyɛ adwuma wɔ education ɛna waba retire ɛna wabue hostel no bi. Nti ɔse term biara no ɔgye 6 million. Nti three terms no ɛyɛ 18 million. Nti wobɛ biara na wagye 6 million. Nti saa na nhyehyɛ no te. Nti ɛfrɛ maame no bɔ no amaneɛ ɛma ɔno nso ɔgye tom saa sɛ. Saa na ɛteɛ. Nti na ɛkyɛ sɛ woba woba tɛm na woannya six na ato anse koraa wode bi ba a na nka no yɛbɛsum na nka no yɛtua no kakrakra. Nti na tɛm biara yɛ 6 million. Nti mogye sika ne saa no a, ɔma mo de kɔgu account mu anaasɛ moyɛ ndɛn? Mepaakyɛw, wankyerɛ me deɛ memfa sika no nyɛ na me ara na mefrɛɛ no. Ɔno mpo ɔfrɛ me na mewɔ asɔre dɛm na me phone bell yɛ nti mede pie na ɛyɛ ɔno a. Ɛna ɔse yɛn ho te sɛn na mese Nyankopɔn adom. Nti ɔne me dii nkɔmmɔ wie na mede too n'anim sɛ Nana mpaakyɛw mepɛ sɛ sika biara a eh, neutral person biara de bɛba no anaa new person biara de bɛba biara no megye a mede bɛto bank. Nyankopɔn yɛ adom na aba a na makɔyi ama mede too n'anim saa. Nti wotumi yɛɛ no saa nso maa no? Mepaakyɛw ae. Okay. Na apart from sɛ mogyegye saa sika na wode akɔto bank no, saa aduane no a ɔse noa no, ɛno deɛ na ɔse wo ankasa noa na mfasoɔ a ɛbɛba fa anaa? Ɔse sɛ ɛbɛyɛ a mɛnya biribi adie. Ɛna ɛno nso so aduane no nso so no, aduane a ɔma mekɔdi a sukuufoɔ no ampɛ. Nti, Ɛna wo a wode pɛ saa, die nti kɔyɛeɛ. ɛkɔyɛɛ sɛ. Nti ɛno deɛ na ɛyɛ wo ara deɛ wode didie. Ahaa, saa. Okay. Na na ɔse ɔbɛtua wo ka? Ɛyɛ owura na ɔde maa no no, na ɔde too yɛn anim sɛ, sɛ ɔne owura no kaa biribiara, na owura no de bɛto yɛn anim sɛ ɔsɛ ɔbɛma yɛ bosome 5 million. 6 million. Sorry, 6 million. Ɛna meyɛɛ no sɛ mede akatua no deɛ, obi a ɔdane ne fie sɛ yɛ ama wɔ deɛ, efie hɔ siesie no hia me, ɛdan sɛ ɔbɛtua me ka. Ɛno ara ne sɛ ɔbɛba abɛhunu sɛ fie hɔ yɛ neat sɛdeɛ ɔpɛ no. Anaa hɔhoɔ bi mpo retwa hɔ bɛka sɛ, ah, nkurɔfoɔ wɔ no baeɛ ha deɛ, ha yɛ kama. Agya, na me nso me dini da hɔ. Nti akatua no deɛ nka meyi firi mu. Okay. Aha. Na water bill, light bill ne ho nneɛma nneɛma no nso ɛ? Ɛno nso ɔne yɛn anka ho asɛm biara. Sɛ ɔno ara na ɔba bɛyɛ. Ɔno ara na kyerɛ sɛ sɛ so far as wɔde atena fie hɔ deɛ, ɛne nkwadaa no deɛ no nyinaa. Na moanye akatua no. Sɛ ebia sɛ mo ɔky mogye akatua deɛ a, ɛneɛ nka mobɛyi mu bi ɛde ato atua water bill ne light bill because wɔtua mo ka. Saa. But in this case no, mo nso moannye Yɛannye akatua. akatua no. Saa. Okay. Na ɔfrɛ woɔ no na ne bo afu sɛ ɛ wo na wote me fie a woayi su Ne fridge. Fridge ama electricity bill ɛbaayɛ 4,000 no. Saa na ɛteɛ? Mepaakyɛw, saa na ɔka kyerɛɛ me. Nanso so no, saa bill no a wɔka no, yɛ koraa yɛkɔɔ hɔ no, na bill da hɔ. Ɛma wɔfrɛɛ me bɔɔ me amanneɛ sɛ yɛnkɔ ataa hɔ na yɛnkɔ nkɔgye 20 million na yɛmfa nkɔte bill no so, nyɛ saa electricity fo no bɛba abɛtwa mu. Ɛna Na kyerɛ sɛ meba ataa korɔ no na wabɔ ka 20 million ɛyɛ electricity bill ato hɔ. Ɛboro saa koraa na ɔsɛ yɛnkɔgye 20 million mfa nkɔte so. Ɛna yɛkɔbɔ ataa ma no, ɛna ataa nso kyerɛ sɛ ɔnni bi. That time nso so no, na kyerɛ sɛ sika no mede akɔ akɔto hɔ ama. Na ɔno na ɛbɛgye anaasɛ ataa na ɛbɛgye? Ɔkɔ no before wobɛ ɔbɛkɔ aburokyire no wanhunu sɛ ebia mo mo ba no na ɛka sei na ɛda hɔ sɛ wɔsi wɔhunu na ɔsi onim ɛka ɛda hɔ. Ɔsi sika ɛka ɛda hɔ no so na yɛnkɔ ata no nkɔgye 20 million. Ɛno yɛ bere a na wɔkɔ. Ɔkɔ. Ɛna ɔka kyerɛ mo. Mpatsɔ ae yɛnkɔgye 20 million na yɛmfa nkɔte ka no so nyɛ saa electricity foɔ no bɛba abɛtwa mu. Yɛnkɔ. Nyɛ saa electricity foɔ no bɛba abɛtwa mu. Ɛna kyerɛ sɛ mede amaneɛ kɔbɔ ataa. Ɛna ataa no nso amfa sika no ama me. Ɛna mebɔɔ no amaneɛ. Mebɔ sɛ efie no nso wamfa ahan mo. Na ɔse mo ntɛm na monhwɛ n'adwuma no so ɛmfa ma no. Na ɔno no pɛ wɔ bi ama no ahwɛ n'adwuma no so because sesei ataa ɛnni hɔ biem. Ɛna mo mo asɔre ba ɛde too mo anim ɛna kyerɛ sɛ mokɔɛ na wɔfaa mo. Nti ne wɔpɛ obi ahwɛ hɔ na wahwɛ ne hostel no so de ama nti ɛdan no deɛ wamfa mo ma han. Ɛna wɔyɛɛ sɛ monhwɛ n'adwuma so de ama no nti nka obetua mo ka. Ɛna mo nso mo se akatua deɛ mo nso mo nye because sɛ mo kɔ han dan koraa nka ebetua mo ka. Ɛno nti biribi saa mo nso mo nye. Mo bɛ dodɔ aprapra fie hɔ kama ahwɛ ne hostel no so kama ɛde ama no. Okay. Nti ɛm na ɔse electricity bill nti mo kɔ yɛ atɛn nyɛ ama mo. Ɔkɔ nso wɔnim sɛ bi da hɔ but wanka nkyerɛ mo sɛ ɛka a ɛda hɔ ni ɛyɛ 100 million anaasɛ 40 million na 50 million, wanka ankyerɛ mo. Okay, nti na wɔka sɛ wɔn de ɔde biribi ahyɛ mo nsa nti na mo yi so ne fridge, mo yi so ne dan mu nneɛma, mo yi so ne kitchen nneɛma anaasɛ deɛ, because na ne bo afu paa. Fridge no koraa deɛ, ɔno a na ɛkaa sɛ memfa ntɔ nsuo ɛma nkɔlaa no, but ɛɛ tirefoɔ no kɔɔeɛ no na kyerɛ sɛ nkɔlaa na aka akyire no sua nti nsuo no koraa ma mi gyaa tɔn nsuo no koraa deɛ metɔn no bɛyɛ mfa sɛ metɔn no bɛyɛ one month. Ɛna kyerɛ sɛ megye yɛ fridge no nso bɛsɛee. Na onim sɛ woyi so fridge no tɔ nsuo. Ɔno ara na ɛka kyerɛɛ me. Ɔno ara na ɛkaa sɛ mentɔ no nsuo nka banku no ho. Na nkwadaa no ampene banku no soɔ no, nsuo no koraa metɔ no bɛyɛ one month na fridge no sɛe na megyaeɛ. Ɛna kyerɛ sɛ me mepɛ obi bɛfaa fridge no kɔ kɔyɛɛ ne nyinaa mabɔ no amaneɛ. Fridge no deɛ ne nyinaa mabɔ no amaneɛ. Ɛna afei nso ne cars na ɛsisi hɔ no, cars mmienu dwodwoe ma rim no a yɛhyɛ mu no na atotɔ fam. Na sɛ na yɛkɔ hɔ nkyɛe nti no, mekɔbɔɔ Ataa no amanneɛ sɛ the way a na ɔno ɔsi wɔ hɔ no, ɔnim Nana ne biribiara nti biribi na sɛ mente ase a, ɔno na ɛwɔ sɛ mekɔbɔ no amanneɛ na adwenkyerɛ bi a mekɔbɔ no amanneɛ no wamfii me. Ɛma mekɔbɔɔ ne wɔfa no nso so amanneɛ, ne wɔfa no nso yɛ no sɛ yɛmmɔ Ataa amanneɛ. Ɛnam sɛ yɛabɔ Ataa amanneɛ wamfi nti yɛhwɛ a wɔn nyinaa mfiiɛ no, na wɔ sɛ yɛne yɛpɛ obi ma no bɛtutu tiles no kɔ. Sɛ kaa deɛ wo ne wo wura monim twi. Mo, ɛna memaa me wura bɛ kɔpɛɛ obi. Ɛna wɔbɛtutuu tiles no kɔɔ yɛbɔ Naza. Ma me ntafere w'ano kakra. Ɛɛ maame no yɛbɔɔ no amanneɛ sɛ cars no tae no adwodwo no, ɔmaa ne ho nipa bi aberanteɛ bi bɛfie hɔ. Na ɔbaeɛ no, na ɔyɛ sɛ anaasɛ ɔmmra na ɔmbɛtutu ɛɛ ɔnkɔpɛ bɔgnaza na ɔmbɛfa ɔmbɛtu tiles no ɔnkɔpɔmpe. Owura no ɔbaeɛ na ɔbɛhwɛɛ no ɔkɔɛ wɔnsi hɔ biom. Nti na mehwɛ a ɛyɛ m'ahomete. Ɛna me ara mekɔpɛɛ bɔgnaza ma obi bi tu tiles no de kɔɔeɛ. Ɛna ɔba ɔde ɔkɔ pɔmpe na ɔde bɛbɛhyehyɛeɛ. Nti ɔde bɛhyehyɛ wieeɛ no na yɛ sɛ yɛfrɛ no bɔɔ no amaneɛ. Na kaa kaa no nso so ɛɛ ɛho yɛ fi a me panin mu yi na mehwɛ me clean ho nyinaa. Every 2 weeks biara ɔsɛ mehoro kaa no kaa stool no nyinaa ho every 2 weeks biara ɛma ne flower a ɛwɔ hɔ ɛno koraa no mekɔɛ na sɛdeɛ mu efie na ɔmo tie nti flowers ni ade deɛ sɛdeɛ yɛ ɛyi wife gye tu mu sɛ mo bɛ siesie hɔ ne adeɛ ne nyinaa ka ɛyɛ nsiesie no nso ɛho nsiesie hɔ nyinaa kama na na light light n'asɛm no a ɔka no wo maa no ɔkɔ no Sɛ na wɔ ne dan mu hɔ no, inside hɔ no, wɔabue light no up to date a yɛne wɔn kasa yi, esisi so. Na mo nom nɛn? Wɔalɔɔko lɔɔko no. Wɔalɔɔko no dɔɔ no, ɔno ɔte baabi nko, na part nko na ɛnso yɛsɛn apartment. But mo nyinaa mo yi su 1 meter. Mpakyan, 1 meter. Mo yɛ sukuufoɔ no nyinaa. Mpakyan, ne nyinaa yɛ one. Sukuufoɔ no nso wɔn yi su light ne fan, wɔn tumi tumi gya hɔ kɔ. Sɛ maa mo anwura hɔ ankɔdundum no, ebesisi so saa ma wɔn akɔ aba. Wɔbɛsi so sɛ ɛsi a. Ɔmo ɔmo yi su ɔmo. Light ne fan. Ɛm fan ɛyi yɛ ka sɛ iron ne saa. Saa saa wɔn yi su ne nyinaa phones. Ɛyi phones ɛm yɛ ka ne sɛn. Fan light. Ɛyi heater. Heater. Ɔmo heater kora de mi nya nhunu bi. Ɔmo nyi su bi. Na iron ɛna phones. Ɛna eh light na fan. Na deɛ ɔmo ba mo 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 bɔ search wɔn nneɛma nim. Mepakyɛw yɛ mo deɛ. Ebi wɔ mu a ebesi dɛ wahu no ɔde hiti nsuo wie na sɛ ɔbobɔ ɛyi na ɔde hyɛ na ne ne bag mu asɛ wu. Ɛnokorɛ ɔhyɛ ne dan mu nso ɛnokorɛ. Okay nti saa nneɛma nyina na yɛhwɛ mo tra sese mo atra hɔ anya sɛn. 6 months mu na yɛwɔ yi. Okay ɛyi bere bɛn ɛna ɛm electricity bill ne ba yɛ a wɔka kyerɛ mo sɛ mo ayi so ne fridge abɔ ne ka. For 40 million mepaakyɛw 2 weeks ni. Mo tra hɔ mo ntua ayi bill da mo kɔ tra hɔ yi. Deɛ ɔyɛ ne sɛ yɛn nkɔ nkɔgye sika wɔ ata ɔmfa nkɔtua no ata no ɛnyɛ sika no ama yɛn na na wɔsi yɛn kɔhwɛ electric ɛɛ ɛo ebi mpo de sɛ mita no ho sɛ bi a yɛde abɛhyɛ hɔ a yɛkɔhwɛ na nhyɛ ho na mbɔ ata amaneɛ sɛ nhyɛ ho na mebɔ nana no so amaneɛ sɛ wɔn mfa abere bi a mehyɛ ho na kyerɛ sɛ akyire din a yɛnte ho hwee bi mu. Okay eti akyire din no wɔn de baayɛ no. Sɛ wɔn de aba. Wɔn de mɛ mɛ bere na wɔn de aba. Wɔn de aba. Wɔn de bɛhyɛ hɔ. Okay nti wɔn de bɛhyɛ hɔ a mo hwɛ no na mo abɔ kasa yi. Mm, na yɛ 33 point deɛ egu so na me werɛ fi. Na kyerɛ sɛ wo. 33 point biribi biribi na ɛkɔ 40 million. Ɛkɔ 40 million both 6 6 months. Ɛnfa sɛ sɛ almost. Almost. Nse ɛnfa sɛ approximately. Almost 6 months. Aka na sɛ na nya six. Yɛkɔtena hɔ on the 19th August. 19th August. August yeah. Ɛna yɛkɔtena hɔ. August, September, October, November, December, January. Okay, ɛkɔ ɛkɔ 6 months. Ɛkɔ mo ntua ada. Sukuufoɔ no use bi wɔn dɔɔso. Wɔn dɔɔso paa. Rooms no yɛ sɛn? Rooms no ɛna ɛdan rooms no ha yɛ. 6 months. 3300 ɛna coins gu so. Ei, asukuufoɔ wɔ hɔ o, wɔn yi so nneɛma o. Ɛna eti fa message bra na ɛɛ wo deɛ kyerɛ w'adwene wɔ ho ne ɛhwɛ. Sɛ meba 3 6 almost 6 months aka nna kakra bi na nti na 6 months, nti 6 months na hostel wɔ hɔ na sukuufoɔ yi zi nneɛma, wɔn charge phone so, wɔn ebi kora wɔ heater, yɛ heat adeɛ, yɛwia yɛakyekyere de ahyɛ yɛ nneɛma mu, light yɛ fine esi so ɛne ade for 6 months. Wone sɛ wone meyɛ adwene anaa wone wɔn yɛ adwene sɛ wei no ɛnyɛ nuru three, nti yɛmfa sɛ wodeɛ 3400 sɛ 3300 ɛna coins bi gu so anaa meboa? Ɛna ɔmo bɛyɛ yie bi wɔ hɔ. Ɔmo bɛyɛ yie. Ɔmo bɛyɛ yie na nkurɔfoɔ bɛyɛ yie, ɔmo de efunu efunu bɛto hɔ ɛyɛ yie no, fridge ni sisi na nso 4 days. Ei. Wɔn fili ɔmo nsuo. Fili nsuo no, ɔmo nsane ade no. Minerals ma. Nti esi so ara 4 days non stop nti ne nyinaa ka ho na ɔde ahyɛ yɛn sɛ yɛn na yɛama saa ɛka no aba abɛda hɔ no. Ah, na wɔnim sɛ na wɔma n'abusuafoɔ baa hɔ ma fridge, wɔn bɛyi so light. Mepakyɛ mo nsuo no, mo yi so aban pipe yi bi anaasɛ watu nsuo no na yɛde polytank ne afidie si soɔ, tweɛ tweɛ maame, tweɛ tweɛ yɛ na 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 ɛkyae tweɛ tweɛ meyi so bi. Wɔn deɛ wɔse na na yɛ akɔka. Ɛnu bi nso na nkura no yi so ɛna 6 months no kura yɛ sɛn? 3000. Aban de akyɛ mo, ɛyɛ hostel o. Mama, nye easy o. Ɛnyɛ ni, ɛnyɛ sɛ wɔ bi nipa baako ɛtiɛfoɔ, ɛnyɛ sɛ nipa baako na ma meba, ɛnyɛ nipa baako ɛna ɛte fie o. Mipatwo, ɛyɛ hostel, ɛsukuufoɔ no dɔɔso, yɛbɛyɛ yie wɔ hɔ 4 days na biribiara si so na wodi ɛhwɛ sɛ yiefoɔ koraa ba na wei bie na wei bie na wei bie na asa ne yɛakɔ pump. Ɛno koraa no ho deɛ, ɛtwe electricity, ɛtwe de pump nsuo no ɛde gu tank mu no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛna ɔno nso kɔ yi na ne kɔ yi wagya ne light ɛsi so yɛnum no ti sɛ mfie 2, mfie 3 na ɔbɛba ɛde prɛsɔ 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 na sɛ deda mu nneɛma bɛsɛ. Ne tiri kɔ na yɛ sɛ prɛfin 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 kura biribi nsi dan mu hɔ, esisi so saa yɛ kasa mama esisi so esi a mibusa na wɔsɔn deɛ otu kwan a onunum ne ka na esisi so. Boy. Na wode w'ani bra me sɛ so adi m'atɛm. Ɛyi 6 months, bosome 6, bosome 6, boy, ɛyɛ asɛm o. Nyame ɛma yɛ nyinaa yɛ sika bi maame. Adwene na maka mi ibere no kora bɛkyerɛ mu. Na yɛ yɛ nya yɛ anka pɛpɛ. Ɛhin na Nana Hema wɔ kuro bɛɛ so? Nana mpakyɛ sɛ deɛ wɔfiri aburokyerɛ ba, wɔwɔ Akra. Ɔ Nana Hema wɔ Nkran? Mepakyɛ an. Oh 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 oh. Ɛyi bi wɔ one week bi wɔ hɔ na yɛtete sɛ yɛsɛ wɔbɛba so bɛba na ɔma deɛ mentimi nkyerɛ. Ghana. Obi si it's true, I'm a student, I'm talking from Atwima Nkran. Wɔn yi so wɔn sɛ heater na yɛ ka no. Mesi sɛ wɔn wɔ ebi a wɔn wɔ boarding house ana, but hostel deɛ a mo kɔ yɛ a mo kɔ bɔ like mo kɔ wurawura wɔn dɛm mo kɔ hwehwɛ nneɛma kɔ bɔ search. Mama. Mesi wɔde heater bɛba heat wɔ wie a na wayɛ na wɔde ahyɛ ne nneɛma no mu na waka tum. Saa wɔn nso wɔtwɛ box ne trunk meyɛ dɛ no makɔ bɔ ɔmo searching deɛ ma mekɔ ɔmo dɛm no sɛ mekɔhwɛ sɛ nneɛma no sisi so ampa. Mekɔ ne sisi so na ɔmo nyinaa kɔ o na makɔ dundum no, ɛno me dum no, ɔmo me dundum no kora na ɔmo ne me di ntɔkwa. Ah, mama. Eti wɔn mu na fɛn mi ka kyɛn sɛ because bill kora wɔde ama mi nuru 40 million. Wɔ saa na ɔka kyerɛ me. Eti wɔn na bɔ n'amaneɛ? Ata woman na na ɔhwɛ fie hɔ no a wɔkɔɔyɛ no. Na sese ata menim deɛ ɛkɔ soɔ, wo na na wowɔ hɔ. Mede ne number aba. Hwɛ, ewiase wɔ ho menim o ata, but ewiase no ɔsɛ wo na na woyɛ adwuma wɔ hɔ ɛna Nyame ahyira woɔ, Nyame adom woɔ ɛna wɔma wasi wo fie ɛna maame nsesa deɛ a ata wasi wo fie, wo ne wo kunu sɛ woyɛ w'adwuma, nti ebia na woanya berɛ ahwɛ adwuma yi so, nti ɛneɛ woatu kɔ, wonya berɛ ba wakɔfa nipa foforɔ yɛn mu didi a mo mu obi bi. Mama. Modidi a mo mu obi nni bi. Ɔka kyerɛ sukuufoɔ no bi sɛ, Aba! Sɛ obi ba sɛ ɔbɛgye dan no a, mma wɔn nnye, Oh! mma ɔmfa sika no mma me na ɔne Nana wɔn ayɛ adwene sɛ wɔrepame me afiri fie hɔ. Ah! Enti. Wososo a wonsɔre mɛtrɛ wo mpɔtɔ bi brɛ me mekuta praeɛ na papa yi kuta praeɛ. Sister, ɛyi taase so mpɔtɔ bi brɛ nyɛ easy o. Oh, dabi. Wahu? Wososo a mɛtena wo meyɛ saa adwuma no o. Na na ɔne maame no yɛ bɛyɛ baako deɛ ɔbɛka biara na ɔno ɔfa ɛde pam yɛ di m'atam. Aboa bi ba te sɛ me. Kuraseni. Wonim fa ne bo. Ei. Mama, gyae. Wo keka bi ka ho na wɔka saa nsɛm wei nyinaa na Mama, ɛtia wo. ɛyɛ me ya sɛ ɛyi recording no menim yɛ. Ka me de too hɔ na nka me twe n'ano asɛ na menim yɛ. Ɛna afei nso ɔno no ɔnnya adagye sɛ ɔne wo gyina so o. Wɔkeka ne feelings maa wo a na wa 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 hange drop wo. line no. Na wo Wo ne frɛ no no koraa ɔmpeke. Wo ne no hwan na anyini? Yɛfa no awoɔ mu deɛ a me ne no anyɛ pɛ ebia mɛyɛ n'akyiri ba. Ka no biribi saa. Sɛ me ne no anyɛ pɛ a, na ebia mɛyɛ n'akyiri ba. Wo na kyerɛ sɛ Nso wobɛdi bɛ n'akyi. bɛ bɛyɛ Biribi me saa. mfa nso bɛyɛ me Wo wo deɛ ɔne wo. me deɛ me ne me ne no. Okay. Eh, mame Na kan. papa yi deɛ wɔmfrɛ no nka hwee nkyerɛ no o, me na Meba mɛhunu amane. meba asɛm a ne yɛreka no sɛ sukuufoɔ no bie no ɛna ayi wɔn confession na start yɛ no wɔsi I was also in a hostel and heaters and blenders were prohibited but we were students We use mini blenders and kettles cool line wɔde asɔ so cool line ne nyinaa twe o nti hostel mama ɛnyɛ easy ɛnyɛ easy ɔse hi Michael Sam Nana Khadija from Accra. Na sɛ sese wɔn yɛ wɔn Akua bra wɔn yɛ wɔn ti. Wɔn yɛ wɔn ti. Nti wɔn no adeɛ a yɛyɛ yɛ ti nso a yɛyɛ. Pagya pagya mic no. Yɛyɛ yɛ ti. Wohu sɛ yɛwɔ ɛyɛ a yɛde ɛ dry yɛ tie. Ae ae ae. Wohu sɛ Dryer yi bi. Dryer yi bi. Wɔhuru mu a na wa dry. Ɔbɛhyɛ ne wig koraa na ɔno ara tumi dry. Ɔpɛ sɛ ɔtare a ɔsan wɔ ɛyɛ a wɔde bɛyɛ dɛ ɛbɛtare. O straight no a sese ne nyinaa yɛ adeɛ a Wɔn de hyehyɛ wɔn de hyehyɛ hyehyɛ wɔn bag ɛna esusua. Esusua wo hunu. Esusua. Ɔde n'adeɛ asie. Wɔde n'adeɛ ahyɛ ne na na wobɛtumi akɔhwɛ ne bag mu. Yɛnkɔhwɛ bag mu nka ho. Nti adeɛ no nyinaa yɛ adeɛ a ɛtwe light yɛ dɛn ɛwɔ hɔ a wo wontumi nkɔ. Ɔmo nsusɔ o. Dabi dabi. Saa nko ɔmo ɔmo nsusɔ o. 2018 fo. Ah Ebi kɔ wɔ 20 21. ah 21 28 ɔno ɔmo kɔ Ɛyɛ wontumi. ɛyɛ secondary school fo. Mpatsɔ ae Oh. SS. Ɔmo ntumi nti ɔmo no deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ ɔmo ho biara no ɔmo bɛyɛ ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ a wo wonhu no. Ebi koraa mpo de rice cooker mpo betumi aba Aba na na ɔmo de nka ahyɛ hɔ ɔyɛ bɔkɔɔ no na no ɔmo no adeɛ a bɔkɔɔ. ɔmo tumi yɛ bi nie. Okay. Um, mekɔ aba na meba a mɛsan ma maame abobɔ so biam. Um, atɛnni a wɔde di no nsuo no aba. Menim afidie bi sa ebi wɔ hɔ a. Mepakyɛ ne deɛ menim. Wonnim sɛ Ɛno bi ara wɔ hɔ sɛ anaasɛ bi me nni deɛ hɔ ɛno a. ara ne sɛ mabu na mate sɛ egu eh, polytank no mu. Polytank no mu. Ɛnneɛ wobu si so ara bɛyɛ sɛ 1½ to 2 hours na ayɛ ma. Ɛno koraa sɛdeɛ ɛsi twe no 1½ to 2 ɛnneɛ mo polytank no so. Ɛso nyɛ ketewa no Ei, bia. 1½ to 2 hours ansa na ayɛ ma. Supply hostel ɛno sɛdeɛ ɛsi twe no nyɛ asɛm ketewa o. Ɔmo dware, ɔmo twitwi, ɔmo Deɛ ataa no bɛka akyerɛ no bia sɛ papa osu ɛbɔ deɛ ɔmfrɛ mu sɛ o na ɔkuta mu na ne koko wɔ soro saa me nso so menhunu me bɔne a mayɛ ataa no koraa baa fie one time bi wɔse ah efie adeɛ metu kyɛm a wɔyɛ neat Ataa no ara. Ataa no ara. Wɔwia na ɔsan de wokɔ. Saa. Okuku seku. Onipa ho yɛ hu. Okuku seku. Onipa ho yɛ hu. Na wo so ɔfrɛ wo a ɛdeɛn na ɔkeka de kyerɛ woɔ? Ka kyerɛ me. Wɔfrɛ me deɛ ɛdi kan no. Deɛ ɛdi nkan. Wɔfrɛ me ara. Me peke kɔɔ no ara. Me kura number no sɛ madamfo bi wɔ Accra. Ɔyɛ maame diifoɔ wɔ Accra. Nti meyɛɛ na mese ei maame diifoɔ na ɛhɔ a ɔse hey awuraba ɛhɔ na mehunu so ɔnoa. Hey awuraba wo wɔ use me fridge abɔ me ka almost 40 million aboa bi ba te sɛ wo. Gyimini baa. Kuraseni kwasia mpanini nti ɔyɛ a na mese meda wo ase woda hwan ase wonim fa ne bo kyerɛ sɛ wɔyɛ me a na mayɛ tee bɛnom wɔ hɔ na matwe asi nkyɛn na me ho woso sɛ yaa na ɛhyɛ me sɛ menka bi nkyerɛ no ɛhɔ a na ɔyii me firi soɔ secondary wɔfrɛ me a kwasia baa da so te fie hɔ gyimini baa da so te fie hɔ ɛna meka kyerɛ no sɛ kɔ na mɛkɔ nanso so ɛwɔ ne kwan a mɛfa so a mɛkɔ ɛhɔ a na ɔyii me firi soɔ wofrɛ no nso ɔmfeke Mebɔ papa yi amanneɛ sɛ nsɛm sei maame afrɛ me aka akyerɛ me. Papa yi frɛ no, ɔnim sɛ ɛno nti na ɔfrɛ no. Ɔhunu sɛ ɔno a, ɛhɔ na ɔhange no up. Ma menkɔ ama so na memmɛbisa wo sɛ saa nsɛnsɛm wei nyinaa fiti aseɛ no, nnipa a wɔasɔre ba no a, Ɛɛm, ɔno nti ɛmaa wohyia maame yi a wobaa hɔ no, mobɔɔ no amaneɛ anaa hwan na mobɔɔ no amaneɛ na ɛdeɛn na onipa korɔ ne maame yi kae? Ama fa me kɔ dwom bra yɛba a yɛbɛgye mmuaeɛ wɔ hɔ. Ɛnnɛ me. Ezra TV, Makosɛm dwumadie, ɛno ara na wohwɛ na afei wotie no. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛhyɛ wɔ Facebook Ezra 94.1 Official, hyɛ wɔ YouTube Ezra 94.1 FM, hyɛ wɔ TikTok Ezra 94.1 Official anaasɛ Kenwood TV hyɛ ɛfa ɛma yɛ. Wo message no fa bra 0245 301 462, 0245 301 462. Wɔse hi Marcos, I'm Nana Khadija from Accra eii asɛm o hmm ne message ɛno no wɔse my name is Martin please I'm senior high student rice cookers is not allowed for us to use but we use it illegal in our chop box okay ɔno nso deɛ a ɔde aba no no hostel wɔn de ahyɛm kudee na wɔn mu use wɔse hi Marcos Sterling watching you um, live from Atwima Nkran efie mu nsɛnsɛm ha Ne message no no ɔsɛ ɛma akɔ sa Mariam from Nkwankwaanua hmm sikafoɔ yi ebi kyerɛ wɔn ho o boy okay hmm ɔno nso message ɛno no students are troublesome even some boarders use electrical appliances that are prohibited in school esi from central region ne message ɛno no hmm mom not easy o how did she get money to eat was she paying light bills water bills no ɔno ɔde ba okay how long did it take when okay uh, mom they even use rice cooker mom do not worry we can even use electric iron to cook Esukuufo, wɔn yɛ dangerous eh? My name is Onaski from Chede. God will surely fight for this woman and her husband. Um, the message no no. Obi si this is very serious. Ma menkɔ um, WhatsApp na menkan message baako bi na ɛyɛ me sɛ yɛwura yi a deɛ nti a mayi so ɛyɛ me sɛ ne sɛ I don't know for sure but no message no a wɔde aba no nti na mekasa no ɛyɛ me sɛ because menim ankasa wɔse ma the woman is not lying ɔse yɛ maame a ɔte ha yi ɔne ne kunu no ɛnyɛ ntoro bi na ɔretwa mfie mmienu akyi na ɔwɔ hɔ na yɛ maame yi na menim sɛ yɛ maame yi a wɔwɔ aburokyire yɛ nana ɛkyɛ a anaasɛ ataa enti mepaakyɛw ɛyɛ ana wa wo de aba mahu sɛ ɛyɛ ataa anaa yɛ maame no ɔwɔ aburokyire nana ɛkyɛ a wɔse yɛ maame no ɛkasa kyerɛɛ no anyhow ɔno nso anya akoma na ɔno nso kasa kyerɛɛ no bie. Firi hɔ no wɔbɛhunu sɛ n'ani yɛ den nti ɔfaa no yɔnkoɔ. Nti asɛm a ɛni eh, message a ɔde aba no no maka no sɛ ɛyɛ me sɛ because menim sɛ eh, ɛyɛ ɔno ho asɛm anaa nti mepɛ sɛ wotwerɛ de ba na na ɛkyɛ anaa ataa ho asɛm na wɔkɛ. Nti maa me deɛ na mebisa woɔ nie. Mese, obi na nam so ma wode hu na na ɛkyɛ na ade ba a wɔbɛyɛ adwuma ma no. Enti no, asɛm no sisii yɛ nyinaa no, hwan na abɔ no amaneɛ? Onii korɔ no, w'asɔre ba no wobɔɔ no amaneɛ anaa? Marcus meda ase. Mepaakyɛw, me frɛ no, esi starting no a mebɔɔ papa yi amaneɛ na ɔni fie. Yɛnkɔ ɛ. Me starting na mefrɛ papa yi bɔɔ ma no amaneɛ na ɔni fie na ɔse ka ho kɔ. Ɛne hɔ owura no nso yɛfrɛ no Enin. Ɛna mekɔeɛ na mede amaneɛ kɔbɔɔ no. Na ɔkyerɛ sɛ ɔne Enin akasa na Enin se memmra. Ma mede amaneɛ kɔbɔɔ no. Enin nso so frɛɛ maame no busaa no asɛm a ɔka ayi maame no bɛka akyerɛ no sɛ wagye sika wɔ yɛ hɔ. Enin agye sika wɔ yɛ hɔ na ɔde abrɛ no. Na yɛn yɛpɛ sɛ yɛku no na yɛfa ne fie no. Kyerɛ sɛ mo nsɛm no mama. Wagye ɛni na gye sika wɔ mo Afiri yɛn hɔ. Ɛna ɔde. Kyerɛ sɛ yɛyɛ abrabo no so ɔmfa yɛn nkɔma no. Na mo mɛku no. Mo. Oh, na sɔfoɔ bɛn na ɛka kyerɛ no? Ah. Ada wɔse mo abayifo. Ah. Woyɛ abayifo na akuru yɛ abayi bɔnsa. Ah. Anaa aburokyerɛ wɔ no wɔkɔ sɔfoɔ bi ɔma ne ka kyerɛ no sɛ mode no akɔ aduro so a. Ah, mama. Monkɔ hyɛ no agye ne fie ne ne hostel no afiri ne nsam anaa? Mama. Kyerɛ sɛ maame yi ohu. Wantumi ankyerɛ mu adekode a moayɛ aside sɛ ɔse moayi so ne fridge abɔ ne ka 40 million electricity Wɔnkyerɛ bill no. biribiara mu, ɛno ara ne sɛ ɛnni agye sika afiri hɔ. Kyerɛ sɛ hmm. Ɛnneɛ dabrɛ ma obi na aka akyerɛ no sɛ ɔkɔ ɔsɔfo bi hɔ na sɔfo no aka akyerɛ no sɛ wantu wɔn a, wɔde no bɛkɔ aduro so agye Efie no. n'agyapadeɛ no afiri ne nsam. I think so because saa Na yɛyɛ abusuafoɔ. mputupuru Adidi atɛm ne abufuo mputupuru Na saa yɛyɛ deɛ. First no obi mu obi dodɔ prapra a abrokyefoɔ yi bibi wɔn wɔn si fie na wɔn nwie bi a ɔse hwɛ so ma me nti no na ebi tumi de wɔn kɔ aduro so na wakɔ bɔ na refire wɔyi n'adwene kura afiri fie no so to wɔn nkae mpo da sɛ wɔsi fie bi ɛwɔ kɔnɔngo nti no ɔnkae na kyɛ sɛ wɔn afa nti menim sɛ obi na kɔ asɔre ne ɛsɛ ɛ wɔntu maame yi ne papa mfiri hɔ a wɔn de wokɔ aduro so o. Ɛne ɛne ataa na ɛbɛyɛ na ataa pa ho ahwan wɔn na de ɔbɛka bia wɔfa na ɔteki ɛyi bia wɔpɛ bia. Because apart from electricity no wonni ne monni ne sika. Yɛnyɛ no hwee mhm. Ne hostel sika no nyinaa no account bɛn mu na mode guo. Ɛno koraa no na yɛ na yɛ 19.5 million ɛna wɔmaa me te aseɛ sɛ sɛ ɛba sɛ efie hɔ mpotobi bere no every week biara wɔma nkwadaa no twi nti sɛ wɔn twi ne saa no a wɔyɛ aduane ma wɔn nti eduru hɔ saa no na me nso maboa nkwadaa no na meyi 1.5 million ne da so no ɛde kɔtɔ wɔn mebusa wɔn sɛ deɛ na wɔn pɛ sukuufoɔ deɛ mentumi nfa mepɛ nkɔyɛ biribi ama wɔn ɛna wɔn sɛ maa yɛpɛ anwamo kosua a yɛakyeɛ ɛna gya mede 1.5 million no kɔdii saa adwa no na mede bɛyɛ maa wɔn ɛkaa 18 million that time no koraa ne sika no mede mede ato hɔ ma wɔse memfa nkɔma ataa ma ataa se wɔnyɛ ma mede abɛto nti mefrɛ ka kyerɛ sɛ sika no ataa nye nti mede aba na emu 1.5 na yi de ayɛ aduane ama nkɔlaa no ɛna menim asɛm korɔ ɔka kyerɛ ataa no afei de ataa ne ne kunu baeɛ a wɔbɛgye 18 million no kɔɔyɛ saa na ɛteɛ. Wɔne mo annya akasakasa wɔ sika ho sɛ ebia moadi ne sika, moasɛe ne sika, wɔne mo annya saa akasakasa no? Aha, deɛ na wɔ mu ne sɛ, me mebɔɔ no amaneɛ sɛ, sika bi a ɛbɛba me nsam biara no, mede bɛto bank. Nyankopɔn yɛ adom a, ɔba a, na makɔyi ne sika abrɛ no. Nti no, deɛ nkwadaa no de baeɛ, na menim sɛ saa na ɛbɛyɛ. Nti meyɛɛ no saa. Nti meyɛɛ no saa no, saa time no mu, n'adekyeeɛ na ɔkaa sɛ, Ataa mmra ɛ, yɛnkɔ Ataa nkɔgye 20 million na yɛmfa nkɔto water bill no so no. Na kyerɛ sɛ sika no nso mede akɔto mu. Na wɔn nso yɛɛ no sɛ kyerɛ sɛ 2 weeks time. Wode akɔto account no mu. Na wɔn nso yɛɛ no sɛ kyerɛ sɛ 2 weeks time. Nti ɛbaa no saa no, ɛna meka kyerɛɛ Ataa sɛ, na kyerɛ sɛ ne bo afu sɛ adɛn na wɔpɛ sika akɔtua bill na saa sika no wɔ hɔ. Na mesɛ Nana mpaakyɛw, Ataa deɛ wo ka me ne wo ne ne ntem sikasɛm sɛdeɛ ɛsi teɛ ɛna me nso maka akyerɛ wo sɛ. Na biribi ni a ɔno mfra ataa yɛ because before mo mo bɛkɔ hɔ no na ataa boro ka no agu hɔ. Mo. Exactly nti yɛ wo na ne nkyɛn wo ne ataa na ɛwɔ biribi ka nti wo na abɛfa phone no waka akyerɛ ataa sɛ ataa ɛberɛ a wogyae m'adwuma no ato hɔ no ɛm kyɛ sɛ light bill a wode too hɔ nie ɛno nti no tua bi. Marcus Nyame nhyira wo ɛwɔ wo nokorɛ Onyame nhyira wo paa. Wɔn ho nkɔyɛ ataa hi. Mama wonim mpakyɛw mpakyɛw wonim wɔbaeɛ no yɛkɔtoo boy bi wɔ hɔ yɛkɔtoo boy bi wɔ fɔ yɛfrɛ no sɔfo ɛna ataa no maame yɛ aware sɛ na nana nya akwadaa bi ansoma no nti wɔhwɛ sukuufoɔ no mu sɔfo no ne nipa a ne ho dwo a wɔde ne maa nana nti na boy no na ɔwɔ inside hɔ bi Nti ɛma me koraa me faa no sɛ me ba. Yɛn nso yɛkɔeɛ, adeɛ kyeeɛ na ɛɛ Nana wɔkɔeɛ. Nti na sɔfo no hunu sɛ Nana no kɔ no, in fact na dɔ ne nnamfofoɔ ba inside hɔ bɛyɛ toilet mu no, na ɛnyɛ. Wɔn bɛ ba toilet no wɔn mfrahye. Me nso mempɛ sɛ biribiara saa bɛkɔ so, nti mekɔ rounds saa. Nti mekɔhuiɛ na mekɔ ataa hɔ. Ka sɛ ne mu nso meka kyerɛɛ sɔfo sɛ deɛ wama boys no abɛyɛ hɔ no, wɔnka ne ho nkrini hɔ nyinaa, mempɛ saa. Nyɛ me na mɛkɔ akɔtete saa adeɛ no. Nti wɔyɛɛ no, kyerɛkyerɛ sɛ wɔn anyɛ no yie. Ɛna mekɔ ato akɔbɔ no amaneɛ. Nti deɛ de ɔtra hɔ, nti deɛ de ɔtra hɔ, mede ɔka kyerɛ menyɛ dɛn? Mede nti menyɛ dɛn? Sista, ɛno nti deɛ de ɔtra hɔ. Ɛna sɛ wɔyɛ biribi a, ɛna ɛna hwɛ, ɛno nti deɛ de ɔtra hɔ. Na mede ɔka kyerɛ sɛ yɛ na ɔne me kasa o. Sɛ yɛ a, kyerɛ sɛ ɛhɔ na metenaeɛ no, sika no a ɛmma no hɔ na ɔde aka ne sika ho no. Ɔnte sɛ bi a nana no bɛba ne nsa bɛka ne sika no, na bɛba me hɔ a me mɛma nana no nsa aka no. Ne nyinaa nti na ɔyɛ saa no o. Ne nyinaa nti na ɔyɛ saa no. Ataa me bɔ me charge sɛ, ah maame ɔbaa fie ɔyɛ bɔne se wɔ bɔne se ne yɛnhwɛ. Mpakyɛw. Na wɔka biribi sɛ. Mpakyɛw. Ah, wode ɛkasa ma me. Ɔde sika no kɔtɔ bank no. A maame no, ɔte sɛ ɔde sika no kɔtɔ bank no. Asɛm a na ɔne ataa no na ɛkasa sɛ ɔsɛ sika no kɔtɔ. Ɛna maame no bɛka sɛ ɛna ɔde nane kyan no. Nti ɛhɔ no na ɔbɛyɛ sɛ ɛna wode me sika kɔtɔ bank na wo menim he menim he obi a menim kurom menim na wode me sika kɔtɔ bank ade ntira. Ah, nti na nipa a wonim no. Ɛna wode ne fie wode ne fie hyɛ wo fie hyɛ ne nsa. Wonim ne kurom o, wonim ne fie. Wotumi de w'agyapadeɛ ɛde hyɛ nipa ne nsa sɛ ɔnhwɛ so. Ɛna mbisa sɛ na maame no sɛbia n'adwene te sɛn. Me nso koraa wobusa baabi a mefire. Ɛna me sɛ ne sɛ sika fia wei. Sɛbi sɛbi sika sɛbi sɛbi kafra. Metia no mabɔ bra no bio. Mabɔ bra. Nyankopɔn nkyɛ adeɛ a me ba baako nso kɔ amanɔne. Ɔkɔ kata. So ɔkɔ nkyɛɛ biara. Ebi nso yɛ mo adwuma wɔ Cape Coast. Mesi me fie wɔ Cape Coast. Oh, ɛda wɔ eti sa da ka. Ka me de me de atu kwan da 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 daddy. Mɛsa ba. Enti na ne bo afu sɛ mode mo ne sika no kɔto account mu because um, wɔnim mo nkyi, wɔnim mo biribiara, na ɔsuro sɛ ebia mobɛtumi de ne sika no adwane a, na na ɔse momfa nto he, monkora no wɔ hene? Me nso a wanka biribiara nso ankyerɛ me. Sika wɔ ɛno ara ne sɛ ɔde agya me sɛ, ɔbisaa me sɛ menim atwerɛ, na mese mepaakyɛw aane. Na ɔse sɛ obi bɛgye bi a, ma nipa korɔ no antwerɛ ne dini na ɔmfa n'amanto no nhyɛ ne mu, deɛ ɔne me kaeɛ ara no no, sɛ sika no yɛ no sei yɛ no sei, wanka. Nti me mmom na meka kyerɛɛ no sɛ, Deɛ ɛbɛba biara no, mede bɛkɔ bank. Nyankopɔn yɛ adom na ɔba a, deɛ mene no Wakɔyi kaeɛ ama no, no. saa. Na kyerɛ sɛ wo w'account mu. Saa. Wɔno koraa amfa n'account amma sɛ ebia moyɛ a na mode akɔ akɔto mu. Wamfa busuani biara nso account amma mo Dabi. sɛ momfa nkɔto mu mma no. Dabi da. Asɛm o. Na ɔn sɛ yɛkasa nyinaa no wɔntua mo ka, monyɛ sei. Kwan bɛn so na mofa so didie? Ma mpakyɛw, agya papa yi odi paa kakrakra, ɛna me nso me kyekye bofrut kakrakra. Oh, wo kye bofrut Mpakyɛw, ae, ɛwɔ hɔ. ae. Na mo ba yɛ sɛn? Me pakyɛw, sɛ sɛ deɛ nkwadaa no koraa deɛ wɔn ayɛ mpanimfoɔ nti wɔn ni yɛn nkyɛn, yɛn nana baako pɛ na ɛwɔ yɛn nkyɛn. Mo nana baako, ɛna wɔn nso anyɛ bia nso tore bi a, Wɔkɔ sukuu mpo. wɔn de a meka mo ma no, wɔn tumi sɛnde kakra Saa, saa, ɛde ba saa, na saa. mo de adidi. Saa, Oh, okay. saa. Nti yɛbɔ mmɔden ara sɛ Yɛbɛfrɛ Ataa na yɛne no adi nkɔmmɔ na yɛahwɛ deɛ ɛrekɔ. Hwan na de information ɛkɔma yɛ maame yi sɛ electricity bill 40 million yɛ aba yi? Sesei wɔse montu na montu no wɔne mo anyɛ nhyehyɛeɛ biara. Ɛno ara nso wɔse montu mfiri ne Ɔma fie yɛ hɔ. nawɔtwe baako pɛ, ɔbɛto yɛ hɔ a, ɛnneɛ mewɔ hɔ nom, yɛwɔ hɔ a, me maa mo no ɔno bɛbo me. Da bɛn na ɔkaa sɛ ɔhyɛ mo naawɔtwe yi? Mepaakyɛw Tuesday ne n'ano Yawada no, Ɛna mo. sorry, n'ano Benada no. 2 weeks ne n'ano Benada. Mpakyɛw ae. Ɛna moate sɛ ofiri aburokyire aba Nkran? Aburokyire deɛ ɔbaeɛ koraa Buronya num Akyɛ, ɔdi akyɛ, Buronya wɔ ha. bɛ mfa no sɛ bɛyɛ 3 weeks ni. Yeah, Nti akyɛ. Nkran no wɔfrɛ mo no Mepaakyɛw sɛ ae. moansesa mo nneɛma na ɔbɛto mo a? Saa, mogya bɛba, mogya Oh, bɛgu. okay. Ɔmaa obiara nso maa hɔ sɛ yɛmmɛnsa mo nneɛma nto ngu deɛ? Ɔ, ataa no ne polisini bi kɔɔ owura no a ɔde maa no no hɔ. Ɛma ɛma owura no kyerɛɛ asɛm no mu kyerɛɛ no. Nti ɔkyerɛ mu kyerɛɛ no na na kyerɛ sɛ polisini no ho afɔ. Okay, yɛnkɔ ahoma no so. Hello? Hello, Ata. Hello, mama. Mpacho, mi ti o, mama. Yo, Ata me mo ha. Mi ti wa bra o hima aba. Na ho te sɛn? Adum ya ni eh. Nyame abɔ. Meda Nyame ase. Na asɛm bi na aba abɛtɔ me nan so na ho wom. Enti sɛdeɛ ɛteɛ bia no wɔ sɛ megye nkyerɛmu kakra ɛfiri wo hɔ. Um, wonim yɛn maame Lydia Antwi ɛna um, ɛna ne kunu Agya Pia. Menim maame bi a ɔte me maame ɛyɛ me papa. Wɔte Nana Ɛkyɛɛ fie hɔ no. Nana Ɛkyɛɛ yɛ me papa mpacho. Nana Ɛkyɛɛ yɛ me papa yɛ paase. Na maame a wɔka de meka sɛ menim ne din anaa biribi fa ho. Na me Ɔmaame ne ne kunu a wɔn te Nana Ɛkyɛɛ fie hɔ. Ɛm sɛdeɛ wonim wɔn. Yoo, nnansa yi mu nsɛnsɛm bi koraa ba ma wokɔfaa polisini bi de no kɔɔ ɛɛm yɛwura a ɛnam ne soɔ maa yɛ maame mu yi baa Nana Akyɛ fie hɔ. Ɛɛm ɛdeɛn na na asi a wode polisini kɔɔ papa yi hɔ? Dabi, ɛnte saa, ɛnte saa, ɛnte saa. Mepa kyɛw o, nka bɛnya mmara no maba hɔ. Mɛsɛ baabi a mowɔ no maba hɔ. Ae, yɛwɔ, yɛwɔ Kumasi Adum, na mmom no, sɛ ɔbɛfiri Nkareɛ aba ha no deɛ ɔbɛba ne apɔn, nti ma yɛn nkyerɛmu na ɛkyena waba. Ma yɛn nkyerɛmu kakraa bi na anka ɛkyena waba. Nkyerɛmu no nyinaa ne sɛ, somewhere, eh, mpakyɛ wo tie, ase baabi a wɔde de wɔ hɔ dodo. Ɔbaa pa, ɛda mu, ɛda mu kann, metie paa. Mpakyɛ o, eh, asɛm wei mepɛ sɛ mɛka ho hwee, but mɛka biribi kakra. Somewhere November no, bɛyɛ 20 November after November 25th. Ana Nana Acha ɔne obi ho ɔyɛ me papa ɔfa ase. Enti ɔwɔ aburokyiri na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛbɛyɛ mfeɛ num na ɔpɛ sɛ ɔsi fie. Nanso so sɛdeɛ mesi teɛ ne m'ahomeka ne me mmɔdemmɔ a mebɔ nti ɔpɛ sɛ mehwɛ fie no so ma no? Nti ampa ɔde sika brɛɛ me ma mesii fie no. Yɛsii fie no wieeɛ no, metutuu mu. Ɔdii afe ansa na ɔrebɛhu fie no. Ɔbaeɛ meyɛɛ handing over de ne safoa maa no. Enti mede safoa no maa no wieeɛ no, ɛna ɛkɔbaa sɛ sɛ ayie ba nka awe a, na nkurɔfoɔ akɔsrɛ fie no, na wɔadi mu dwuma. Wɔdi mu dwuma wie a, na wɔasɛe fie hɔ nnoɔma, na wɔkɔ. Enti baa sɛ afei adwuma no a me ne no yɛ no, menyaa sika kakra. Ɛna mede too ɔhemmaa Esther anim sɛ, Me nua panin, ɛɛ, m'adwuma no, mepɛ sɛ mebaa mu. Enti mepɛ sɛ mekɔtena fie hɔ bosome mmiɛnsa, na baabi a mete no, mede siesie hɔ. Na mebaa adwuma no mu. Ɔmaa me kwan kɔtenaa hɔ bɛyɛ bosome mmiɛnsa. Nti bosome mmiɛnsa no akyi na mefiri fie hɔ no, mewie mekraa no sɛ, Maame, mawie. Pɛ sɛ mekɔ baabi a mete dada. Na ɔse, Ae, m'adwuma no koraa ne sikasɛm no ne hɔ no, ɛha adwene. Nti menkɔ. Mekɔɔɛ. Nti me kɔ a meka kyerɛ no sɛ, nka ɛbɛyɛ a ɔbrɛ obi na ɔmmɛhwɛ fie no, sɛnea obiara nte fie hɔ, nneɛma gu hɔ ne biribi nti. Na me ara mekɔpɛɛ obi maa no. na ɔbɛtena fie hɔ. Na wɔn no, wofiri fie hɔ na na ɔno akɔdi ne paa. Fie no yɛ sɛ ɔbɛtena, wofiri hɔ na ɔno akɔdi ne paa na wagya fie no hɔ. Efie no nso, mafa sukuufoɔ kakra. Hello. Ɔbaatan mi tie paa. Efie no nso, mafa sukuufoɔ kakra egu fie hɔ kakra. Nti no, ɛmaa me ka kyerɛ no sɛ daabi, sɛ bɛnya no ɔbɛnya obi a, ɔnhwɛ obi a ɔwɔ kunu, ɛba, anaasɛ ɔyere na ɔmprɛprɛ fie hɔ sɛ ɛbɛyɛ a nkwadaa no nyɛ biribi a Ɔde n'ani bedi akyire. Nti ampa, sɛ meka sɛ mehuu kwan a ɔfaa so kɔfaa maame yi a waba wo hɔ yi a, so ɔfaa no anɔpa, so ɔfaa no awia, so ɔfaa anwummerɛ, na mabrɛ Nyame. Na mewɔ hɔ ara na Nkuya da bi na mewɔ adwuma mu hɔ, yɛbɛn, efie ne fie no mmienu no bɛn, kɔ yɛyɛ abusuafoɔ nti yɛ fie no nyinaa bobom. Na ɔbaa na ɔsɛ mɛka adeɛ. Mekɔ na mekɔtoo maame yi na wɔ fie hɔ, na mese na wei nso firi he? Na ɔse aa, papa bi a ɔyɛ plumbing work wɔ fie hɔ Ɛna ɔde too n'anim sɛ ɔrepɛ obi na wakɔdi bosome mmienu aba na ɔba a wayɛ. Na mesɛ ah, ɔyɛ bɛrima a maame panin mu a ɔwɔ kunu yi deɛ na ɛsɛ no bɛboa. Me deɛ deɛ menim a ɛfa ho ara no no. Enti mewɔ hɔ ana maame yi a waba wo station hɔ yi ɛbaeɛ sɛ me maame se ɔmmɛgye 2000 wɔ me hɔ mfa nkɔtua light bill. Ɛna mebisaa no sɛ ah, na nkwadaa no a wɔbɛɛ sukuu wɔ fie hɔ no sika no ebi wɔ yi? Nti asɛm a meka kyerɛ wo no yɛ o. Ɛna ɔse ɛɛ wanka hwee. Ɛna mese kɔ mɛfrɛ ɔno na me me ne no adi nkɔmmɔ ansa na mede mmuaeɛ ama. Nti na mese ah maame maame ɔte wo fie aba me hɔ sɛ wose menkɔtua electricity bill. Me nso so wohu sɛ yɛbɛkɔ Buronya. Nti nneɛma a meyɛ no nso yɛ sika, m'adwuma a meyɛ no yɛ sika adwuma. 2000 deɛ mekɔfa no wɔ he at the same time so koraa me kunu yare mekɔfa sika no wɔ he na mehu sɛ nkwadaa no bi aba fie hɔ na ɔsɛ saa wɔnim na nkwadaa no bi aba fie hɔ na wɔbɛtua sika ama no na wɔsan bɛgye sika wɔ me hɔ ɛna mese yo mɛmɛkɔ akɔbusa no question na mekɔ ɛna mese ah me maame se fa sika no wɔ hɔ no bi ɛkɔtua sika no bi akɔde kɔkɔdi ɔno afɛ ne na di nkɔmmɔ sɛ ɛɛ adɛn na sika wɔ no hɔ na ɔno pɛ sika na wanka nkyerɛ ne sɛ ne sika no bi abɛdu ne hɔ na ɔsan bɛgye sika wɔ me me hɔ nti me deɛ mato m'adwene mu sɔle a mepa wo paa na medie because me mewɔ kunu mewɔ me ma me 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 mewɔ me personal issue wɔ me fie sɛ ɔte aseɛ nti no mante hwee na mete ya ne sɛ ɛɛ maame ne nua awu ɛɛ ne maame nua ba te sɛ abɛwu na yɛmfa bɔdi ne nkɔ fie hɔ deɛ sate yɛ menim mepatɛ wie o Maame. Ɛno yɛ hwan biribi na awuo? Maame Akyaa na Ɔhemaa Akyaa. Okay. Ne nua awu. Na yɛde bɔdi ne bɛkɔ fie hɔ. Na maame a ɔwɔ stage hɔ nso wɔmpene me yɛmfa fie nkɔ bɔdi ne nkɔ because wɔyɛ wɔyɛ gyidi ni. Ɛna mebisa ne sɛ ne maame ne sɛ ah wo nua ma ba me ha sɛ efunu Anthony funu wɔn de kɔ fie hɔ no. Maame ne se ɔmo yɛ mfa nkɔ fie hɔ. Ada wo na wama wɔda sɛ wɔn mfa funu. Wɔn sɛ daabi. Na ɔno koraa ne wɔn akasa. wɔ fie hɔ sɛ ne nua mo reba hɔ, nti wɔsrɛ wɔn wɔnkorakora ne ho kɔpem sɛ wɔbɛfiri fie hɔ. Na sɛ wɔka mede nkra ma me nam sɛ ɛbɛyɛ naawɔtwe nti ne fie ada anɔpa maboa me kora bɛkɔ Kumase ɛna maame no nua ketewa baa me hɔ sɛ ah atahwehwɛdeɛ a me sista yɛ na mesɛ wo sista yɛ dɛn na wɔsɛ wɔyɛ ka sista asɛm a na wagye agye no na wo defende no na obi a me ne wakasa sɛ yɛde Anthony yɛde kɔ new site a nkurɔfoɔ mma Na yɛwɔ fie wɔ abusuafie wɔ abɔnten. Yɛde body no reba hɔ a, kɔyɛ deɛ maame no wɔ fie hɔ no ɛyɛ. Ɛna me so okay. Mehyɛ da na mafrɛ. Nana nti sɛ ɔnim ho biribi a me mɛyɛ aware na maka. Mefrɛɛ Nana na ɔse o anɔpa yi koraa me ne wɔn kasa, ɔno nso ne wɔn akasa sɛ wɔsra no n'abusuafoɔ a ɔbaa fie hɔ nti na ɛtuu me. Nti mekɔɔ abɔnten na sɛ wɔkye meat pie bi wɔ hɔ, sɛ donut o sɛ biribi wɔ hɔ na wɔde ayi no wɔde safoa na fie hɔ safoa no akɔtena ebi ɔtɔn adeɛ no na mekɔɛ na mesɛ ah na maame ne papa ɛnyɛ wo na nana sɛ ne nua wu ɛnɛ fie a yɛde bɔdi bɛba hɔ na moatoto pono mu nyinaa de safoa abɛgu no so mobɛ wakora asiesie hɔ a na wɔn nyɛ hɔho o na na maame na ɔpanin maame nipa nka ɛna maame kra ɛkɔ so na wei ba na wei ba na obiara wɔ fie tiri na fie no wɔ new site biribiara nso kurom a kuro ɛbɛ new site wɔ efiri hɔ ɛna yɛde ba nti kan wɔ fie hɔ safoa no na ɛfa ma wɔn mo ti nkɔ mi bufu yi ti nkɔfo ka kyerɛ mi sɛ ɛɛ na kyerɛ sɛ nana no na ama ɔkɔtɔ ne sɛ nana kɔ ɔne Ghana ha. Nti mo ɔmo mfa nka nana. Na fie hɔ ɔmo te fie hɔ naa na ɛyɛ kyinyifoɔ. Na nka woto obi fie na sɛ ɔse ne nua awu yɛmfa no mmra hɔ. Wei koraa yɛ adeɛ sɛ ɔmo bɛtumi ɛpɛ safoa. Ɛna papa no a ɔwɔ hɔ no ka kyerɛ me sɛ ɔno nso asi fie no wɔ baabi. Ɛna me nso ɔse deɛ wɔ baabi fie a ɔmmɛtena obi fie. Na me deɛ mekaa saa. Nti me deɛ manka anto hwee bio. Mesan wɔ ha ara na maame huro yɛ sukuufoɔ no bɛ report maa me sɛ maame no abɔ abarimaa baako ase. Ɛna me so o. Ɛnɛ koraa ayi education bi foɔ bi yɛ ma akwadaa yɛ bɔne a yɛn yɛn nsa nka no. Na abaa no a obi tu fie na sɛ wɔfom koraa wobɔ no. Ɛdɛn na woma fie wura aso nte sɛ ebi a bɔne wei na ɔredi ne nsa te ne mfiri fie hɔ. Na ado nsa kɔbɔ ani yi wɔyɛ abarimaa ɛna wɔtene ne nsa ɛna wɔde bɔɔ wo si maame panin kakra na fefa fefa na asɛm sii yɛ abɔ sɛ maame no no wanya asɛm. Nti afei deɛ ɛnyɛ wɔn saa. Wɔn yɛ bɔne a yɛtea wɔn paa. Bɛyɛfo atea wɔn wie a, na yɛn asan akorɔkorɔ wɔn mu. Because yɛafa wɔn sɛ yɛn nua nketewa, yɛafa wɔn sɛ yɛn mma, yɛafa wɔn sɛ abusua a yɛn yɛtete wɔn mu. Nti saa papa papa no deɛ ɛma nkura no koraa mma fie hɔ. Because nkura no di nkɔmmɔ, wɔn kɔdu baabi a wɔn si fie ha deɛ ɔkɔ a yɛbo. Nti ɛmɛ fie hɔ, sukuufoɔ no ɛmɛ fie hɔ. Sukuu no nso ma ha no akyɛ almost 4 years ni. Na mede sukuu no yɛ host, efie hɔ yɛ hostel. A baabi a wɔte no nyɛ hɔ na wɔn teɛ. Wote fie no maame no flat ɛna ɔno nso yɛsi aborosan ɛfɔ ne fɔ na wɔn wɔ hɔ akyire. Ti nkwa no deɛ ɛdeɛ wɔn bɛtena akora fom a wɔn sɛ sáré sáré mu tena wɔn nsa wɔ bɛrima bi a ɔwɔ ɛsɛ sukuu ɛsɛ sere. Nkwa no nkwa no aba no wɔn nom wii ne adeɛ wɔte ne nsa no wɔte ne nsa wɔ so bi a ɛka sɛ wɔn mu adeɛ wɔn kɔ a wɔn nka ho deɛ no na meka sae na meka kyerɛ ne sɛ okay mama bɛhyia nkora no nkɔhyia nkora no n'anim maame no so ɔkasa na mese mempɛ yie yie ebisa ka kyerɛ akora no sɛ akora no yɛ Bible se di w'agya ne wo na ni, na wo nkwa nna aware wɔ daa asase yi so. Enti no wɔmfa anidie mma maame no. Sɛ maame no nso akwadaa no yɛ bɔne a, ɔmfa no sɛ ɛnnɛ yɛsɛ akwadaa di mfeɛ bi a yɛmfa yɛn nsa nka no. Nti wɔnyɛ nkwadaa no hahahae, na nkwadaa no wɔdi nkɔmmɔ. Afei so wɔn anyini, wɔn adwene mu da hɔ. Ɛsɛ a wɔn kɔ obiara a n'asi hɔ. Ɛna deɛ mekaa saa na mede mesɔre firi fie hɔ. Nti mansa ante fii bio. Nti mewɔ hɔ ara na Nana ka kyerɛɛ me sɛ me nkwadaa no sɛ wɔn nnya nsuo a wɔn de dware. Ampa ara yɛ mesan kɔɔ fie na maame atoto pono mu sɛ ɔkɔ ayi afie aba. Wokɔ no wo ne nkwadaa na ɛwɔ fie hɔ o. Nkwadaa no nsuo a wɔn dware no ɛyɛ poly tank ɛna nsuo no wɔ hɔ. Ɛhɔ na mita no bɔ a wɔn gu nsuo no sɛ nsuo no sa a ɛhɔ na wɔn bɛba bɛgu nsuo no. Wobɛtumi de safoa no bi agya nkwadaa no bi. Wɔn nya nkwadaa wɔn gyina SS3 oh mo nye safoa na mekɔ ayi aba. Nti mesan kɔ kɔ bisa. Mewɔ hɔnom baa sɛ wɔn nya nsuo dware na mesɛ adɛ mo maame no wɔ he? Na wɔn sisi ada no wɔfiri ha but wɔn nim sɛ wɔkɔ aba na wɔn nsuo ase na mesɛ yɛbɛyɛ ne dɛn sɛ mehwɛ anim na sɛ wɔama a efie no ɛyɛ safoa bɛyɛ mmiɛnsa pɔɔkye hɔ no deɛ ɛyɛ kredo na ɛbɛm nti mɛkɔ akɔbu kredo no na mewie a mede foforɔ atom nti meyɛ na akora baako so ma ɛne adua wei koraa bɛdu hɔ nti yɛmfa meyɛ gɛɛte no yɛmfa mpra gu nsuo no yɛbu wie a yɛatom kyɛn sɛ wobɛbu ani na mesɛ awokora wɔ idea no yɛ Ɛfiri sɛ na nnipa a yɛaba no, yɛka asɛm to nnipa so a, mepaakyɛ o, metɔ wɔ a, ebi tɔ adeɛ. Mepaakyɛ o. Aha ɛyɛ Ezra 94.1 FM na afei Ezra TV makosɛm dwumadie no ɛno ɛna wohwɛ na afei wotie no na atase obi tɔ adeɛ ɛɛ kawukudi kawukudi nso deɛ ho hia paa eti na obi bisa sɛ okay. Ɔse people's mother please uh, latest update on the blind guy and Hannah okay mepakyɛw na ano benada yɛdi wɔn dwumadie no anaa yɛkyerɛ wɔn masɛm no so ɛdwo adamoa ɛbenada ɛno update no ɛna yɛde ɛba yɛ koraa kasa fa ho a ɛbɔ ne maame koraa audio Hannah maame audio san fa ɛɛ course Kakra koraa ka ho ansa na mede the main case no reba abɛto nti ebia na saa berɛ no na wontie nti wadaworoma yɛde update no aba dadaada na menkeka messages no kakra. Hello Ata. Hello. Okay. Wɔse hmm Nana Hemaa should stay calm because we student deɛ we always hide heater, blender and dryer so Nana Hemaa should relax and take a better decision for herself and stop those combastic and eh, what is what is what, what this combastic combastic and negreji mempɛ ha obi a wɔn abrabɔ mu mɔte meka tere ma no Me, me, ɛno ara na mede yɛ adwuma no. Mɛma ka meka tiri ma mesi da atoa so. Wo din no ara na mɛbɔ. Ɔse yɛ um, ɔhwɛ ne live ɛwɔ stadium amakom. Okay. Ɔse oh it's not easy koraa o. May God bless anyone to get money in this world to avoid disgrace. Okay. Ɔno nso message a ɔde aba no no. John from Manso Amenfi. Ɔse good morning. God bless uh, you for your work you are doing. Madam, It's true because I'm a student ɔno nso yɛ student na kyerɛ sɛ student no ara kyerɛkyerɛ message and I rent a house in Wiamoase I use all things every week I pay 150 cedis hello Ata um, Ata enya ntontɔn ne nneɛma no nwie yɛ eti maame sɛsɛyi yɛsi mu ntu mo wɔ baabi a mo tua mo de mo ani kyerɛ. Yɛtie wa. Na ɛwɔ fam. Ah, seesei ara deɛ yɛnyaa baabi na yɛgu so anka yɛpɛ dan no bi nti yɛdeɛ yɛasɛm me ma yɛ ma hmm yɛasɛm nyinaa ne sɛ seesei wɔfaa me sɛ menyɛ adwuma no na me nso so meyi m'akoma mu nyinaa sɛ mɛyɛ adwuma no ɛna adwuma no so ama mantoa so nti me deɛ m'asɛm ne sɛ nka deɛ mayɛ akɔduro no deɛ. Na woyi w'akoma mu nyinaa yɛsɛ na bobɔ asukuufoɔ yi aso. Hmm. Mama no sɛ wɔn nsɛm a wɔka nyinaa yɛ ntorɔ. Wanhwɛ wanhwɛ sukuuni bi asom da. Mama mpakyɛw ne sɛ. Eh, maame no ne wo na etia. Ɛna yɛn ne man baako nso hyɛ fɛn so anadwo. Na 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 wama kwan sɛ ɛbɔ anadwo na ayɛ okurɔko a. Yɛnto abɔntene gate no mu. Yɛnto abɔntene gate no mu. Nti yɛtwɛn ara ma wɔn nyinaa bɛdeda bɛyɛ sɛ 9:30 no na yɛhunu sɛ wɔn nyinaa aba. Na wɔn nnipa Okay, bi. mɛba ataasa aba nti ma memfa no. Mewia no masa aba so ayi nsɛm yi ano ama me. Ataatoa so ma me ɛ. Hello, Nana. Yɛ ataatoa so ma me. Hello, Nana. Hello, Ata. Nana, me se, ɔbɛn na wɔfɔ no bɛtena ofie ɔde wokɔ kɔ ɛfɛm so nti tie. Ogyina so. Ah, Ata, me na mɛfrɛ no anaa wo na abɛfrɛ no? Hello. Ata. Hello, Nana. Ata. Hello. Hello. Nana, tie, me tie. Ah, tie bi na ɔba na me kasa tie. Hello. Madam. Hello. Hello Ata. Maame. Mekyɛ sɛ ma ayi na n'akyi a me na mɛfrɛ no anaasɛ wo na abɛfrɛ no ayɛ conference call. Sɛ ayi na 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 no ɔkɔ na ɔkɔ obi na afrɛ no. Mpakyɛ wo na me ne wo di nkɔmɔ. Hello. Menim kwan a mɛfa so a menya na n'akyi a mebisa wo sɛ maka akyerɛ wo sɛ fa na n'akyi a ɛma me anaa. Wo yɛ. Nti adɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ saa adeɛ no? Wo na mehia wo seesei, ɛna mafrɛ na me ne wo di nkɔmmɔ. Enti mewie a, menim how a mɛsi afrɛ Nana Akyaa. Deɛ mebisa woɔ ne sɛ, mase wo sɛ fa Nana Akyaa ma me anaa? Mete aseɛ, me, menim, menim, ayi, deɛ me ne Nana Akyaa wɔ ka, ɛna menim deɛ me ne Ataa wɔ ka. Ataa, wo na wokyerɛ me sɛdeɛ mensi nyɛ m'adwuma. Hello. Menim sɛ me ne Nana menim sɛ agyapadeɛ no nyinaa yɛ Nana Akyaa dea. But meyɛ m'adwuma no according to meyɛ ho ansa na makɔ Nana Akyaa hɔ because menim nkɔmmɔ a mepɛ sɛ me ne Nana Akyaa die. But before no, ɛwɔ sɛ mete biribi firi hɔ ansa makɔ Nana Akyaa hɔ. Menyimii sɛ sɛ mehia mo mmienu wɔ ahoma no so a, ka mɛfrɛ mo mmienu nyinaa bom. Ataa mese menyimii sɛ mehia mo mmienu nyinaa wɔ ahoma no so a mɛfrɛ mo mmienu nyinaa abɔ mu. Deɛ nti na ada mefrɛ Nana Akya a sɛsɛ deɛ ne wɔtie wɔn mo akasa awie enti Nana Akya etie no watie ne sɛn me na mɛfrɛ Nana Akya ataa me na mɛfrɛ no menim deɛ me ne Nana bɛka enti deɛ nti na mema wo kwan na wofrɛ Nana ɛde ne gyina soɔ masew Ataa me mekyerɛ sɛ mama wɔ adwuma mabɔ ɔpaa. Ataa e mama wɔ adwuma ɛna mabɔ ɔpaa. Asɛm ne fie afa asɛm ma fie ataa. Wokyerɛkyerɛ nsɛm no mu kama. Enti mewie a, mɛba Nana so na anidie mu me ne Nana abɛdi nkɔmmɔ. Adɛn na ɛwɔ sɛ wofrɛ Nana gyina soɔ wɔ abere a menkaa sɛ frɛ no? Ataa dɛn na woyɛ saa? Ɛneɛ sɛ woyɛ saa deɛ a mɛka kyerɛ sɛ problem a Nana ɛne wɔn mu a wɔte hɔ nyina anya no ɛfiri wo because ɛberɛ Nana de wɔn baa hɔ no obi de wɔn brɛ Nana a wɔne wɔn di nkɔmmɔ yɛ wɔhunu sɛ Wɔbɛtumi ayɛ adwuma no. Adeɛ kyeeɛ ara na Nana tuu kwan kɔɔ aburokyire. Enti deɛ ɛkɔ so wɔ fie hɔ biara no, Nana ɔnnim. Enti ɛnneɛ mɛka sɛ wo na wode information bi akɔma Nana, adeɛ a woayɛ nti. Ɔba, Maame, maame ei, maame a ɔwɔ FM so, deɛ mɛyɛ adwuma a meyɛ no, sɛ mewɔ adagye a me, hello, sister, maame, me menni adagye a mede siesie w'ani o. Nea wayɛ yi ataa ɛyɛ se asɛm bi ayi asɛm bi safoa bi asɛm bi pono ano nti sɛ yɛ maame yɛn kaa sɛ nsɛm a waka nyinaa yɛ tae n'akyi because yɛn te nana hema deɛ ɛne yɛn te asɛm a nana ɛteeɛ ɛwɔ aburokyerɛ no nti ɛma adeɛ kɔba yi akɔba enti me me wia me ne nana bɛkasa deɛ mekyerɛ ne sɛ adeɛ a wo wayɛ nti mɛtumi aka akyerɛ wo plane a ɛnyɛ plane fa sɛ wompɛ sɛ wɔn bɛtena wo fie hɔ biem enti wo na wokeka asɛm kyerɛ nana hemaa sɛ bɛyɛ a ɔbɛnya yawdie ɛwɔ wɔn ho adɛn na ayɛ saa Wa wa hɛ ataa wo bɛfa woyɛ nipa bɔne let me tell you masɛ wɔ adwuma akua na woatumi afrɛ na na de ne enti woka kyerɛ me sɛ obi tɔ adeɛ na aboa na wokɔfrɛ na na de na ba abɛgyina so masew wo na abɛfrɛ na woyɛ me producer ataa woyɛ me producer. Yɛafrɛ wo sɛ frɛ yɛka akyerɛ wo sɛ frɛ. Ataa wo na abɛyɛ yɛ call ama yɛn. Eyi si yaa o si yaa hmm. Na wohu sɛ ɔkyerɛ mu no ɔkyerɛ mu no wohu sɛ ɔno koraa no ɛyɛ ne ya sɛ maame yi ne ne kunu ɛte fie hɔ. Hmm. Ah, ɛyɛ ne ya sɛ maame ne ne kunu ɛte fie hɔ. Nti nka wo wo pɛ sɛ wotena fie hɔ a adɛn na wonka nkyerɛ wo nana sɛ wo na manage fie hɔ. Nana mmea na manage. Wobɛtumi ayɛ aka m'adwuma ho. Na wowowɔ ne tiri aseɛ, wowowɔ n'aseɛ, wowowɔ n'aseɛ tu no afiri hɔ. Ataa adɛn? Adeɛ a woyɛ yi aseɛ ne sɛn? Ataa adeɛ a woyɛ yi aseɛ ne sɛn? Yɛne Nana Hemaa na ɛbɛkasa, nti adeɛ a woyɛ yɛ yi no aseɛ ne sɛn? A wodiri mmirika aba aba bɛhwiri asi mu o. Yɛnnya mfrɛ Nana Hemaa. Yɛne Nana Hemaa nkɔmmɔ a yɛne no bɛdi yɛ sononko, ɛne wo wo deɛ a yɛne wo bɛdie nso so yɛ sononko. Na wodiri mmirika ara na wɔkɔfrɛ Nana agyina so sɛ Nana bɛtie o, hmm. Nana bɛtie o, ɛna mesi wɔdiri mmirika ɛna wɔn de wɔkɔ CCTV soɔ atawo nipa bɔnefoɔ. Na mo de sɛ ɔkyerɛkyerɛ nsɛm nim no yɛn nyinaa hyɛ inside koraa sɛ o ɛna na kyerɛ sɛ ɔmo koraa no asɛm deɛ ɛba na wɔantie fa ɛne afa a Wobɛyɛ mfomsoɔ. Na sisi a Nana akɔfrɛ no, wo na wobɛyɛ saa adwuma no. Ɔyɛ producer, wo na abɛyɛ Wo na adwuma no abɛyɛ saa adwuma no ama yɛn. Wokyerɛkyerɛ asɛm kama, na kyerɛ sɛ wo nso obi retɔ adeɛ no koraa, woboa. Obiara ntɔ adeɛ, na kyerɛ sɛ wopɛ kwan akɔ akɔfrɛ Nana no sɛ ɔntie. Na wo, yɛpɛ sɛ yɛfrɛ Nana no a, wonim nkɔmmɔ korɔ koraa a yɛne Nana reba abɛdi a, wo na wodi mmirika akɔ akɔfrɛ no. Wokɔfrɛ no akeka asɛm akyerɛ no, na kyerɛ sɛ ahyɛ maame no abufuo. Abufuo koraa mɔ na ɛna ɔbɛtu wɔn ɛnɛ yɛ ɔsɛ mo kɔɔ yɛ a monkɔ sesa mo nneɛma adɛn na nipa ɛte saa adɛn na nipa wo nua ɛkɔ so anɛ watu sɛ sɛ wo afiri hɔ wakɔsi wo deɛ ne wo kunu tim obi te mu nti maame yi koraa no wo ni ma ɔwɔ bi na na me me mama me se yɛmfa hia ɛnyɛ nneɛma saa o na nti nka me me ɔba me me ɔba ne me na nka me maame to hɔ na nsɛm wei ne nneɛma wei mo de di na mama nka mede me hia ba abɛtu me maame koraa afiri hɔ. Ada, ɛdeɛ ba adeɛ a? Ɛdeɛ ba adeɛ a? Ah, ta wo kyerɛkyerɛ asɛm mu, wo deɛ nka kyerɛkyerɛ mu wie na yɛhu baabi a ɛbɛkɔ akɔsi. Yɛn na yɛnim kwan a yɛbɛfa so ɛne Nana bɛkasa. Wodi mmirika akɔ akɔfrɛ Nana, worefrɛ no sɛ ɔnyɛ dɛn? Na kyerɛ sɛ ampa ara sɛ ɛnneɛ ebi koraa wo koraa na akeka nsɛm kyerɛ maame yi. Wo na wofrɛ wofrɛ Nana no keka nsɛm kyerɛ no. Nti ɔno nso te nsɛm no saa na ahyɛ no abufuo na wafa phone na ɔno nso deɛ ɔpɛ na waba abɛkeka akyerɛ maame. Adɛn na woyɛ saa? Adɛn na ataa woyɛ saa? Adɛn na woyɛ saa? Obiara wɔ ne nan so. Ebia wafom wɔ baabi a, wo na ɛwɔ sɛ wokɔfrɛ. Wo na ɛwɔ sɛ wofrɛ. Enti yɛyɛ te a yɛnnim dwumadi a yɛredie. Anaa yɛnnim, yɛde yɛnnim nyansa sɛ yɛne Nana bɛkasa. Anaa yɛde yɛnnim kwan a yɛbɛfa so yɛne Nana bɛkasa. Wo na. na ɛwɔ sɛ ɔkɔ kyerɛkyerɛ mu kyerɛ Nana ma yɛn. Sɛ Nana gyina so. Kyerɛkyerɛ adeɛ no mu ama yɛn nyinaa yɛayɛ lam yɛtie o. Enti woka w'asɛm wie, wowie a wo deɛ fa ho. Yɛn ne yɛbɛfrɛ Nana. Wo koraa sɛdeɛ wɔsi tu ma wo, wɔka kyerɛ wo sɛ Nana na ɛde wɔn. Ae, wɔn baa ha. Wɔn baa ha. Wɔn baa ha. Ba wo nso sɛ akɔfa nkurɔfoɔ baa. Ɛbaa. Nkurɔfoɔ akɔfa wɔn baa yɛ wo se. Wɔn wɔn gya wɔn atum wɔn atu ɛyi. Na ɔkɔ sɛ ɔna mo kɔ kɔyɛ wɔn adwuma. Obi bɛtena obi ɔma ne ntena hɔ. Eti wo wo nya kwan saa. Wo mu wɔn ɛna wɔn firi hɔ. Eti wo wo deɛ a wo wo kyerɛ mu hɔ a wo kyerɛ mu no kyerɛ wo deɛ mu na yɛ wie a wabisa Nana koraa na ɔkɔ frɛ no me deɛ mante aseɛ. Me mente aseɛ o. Nana ɔfrɛ no sɛ ɔnyɛ dɛn. Nana ɔnyɛ dɛn. Ɔno a na ɔyɛ saa adeɛ no. Ɔfrɛ no sɛ ɔnyɛ dɛn. Ɔnyɛ dɛn ba. Kakra wɔ dwom. Sɛ nana nana gyina so nana gyina so na na tie na maame no na ɛde ɔno akɔ. Wayɛ asɛ wo na abɛka. Ɔkɔ sɛ ne ɛde ɔma obi abɛka wahwɛ so. Sɛ deɛ ɔbɛtumi adɛn na ɔtuiɛ. Ɛna me nana yɛ ne sɛ menkɔ ataa hɔ. Na me nkɔgye ne phone na me ne no nkasa sister me kɔ hɔ tre times sister ama fa phone no ama me sɛ me ne nana bɛkasa. Ɛyɛ ne ya. Kyerɛ sɛ ɛyɛ ne ya sɛ nana ne me bɛkasa afa ne phone so. Me tena fie o sister yi bo nyɛ o da wɔne me kasa asɛ ne ba ne me wɔteateateatea sister bo Ɛdeɛ nyɛ nko wɔka sɛ me ɛdeɛ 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 nko. Ɔte hɔ no. Maame wote hɔ no. Maame ɛdeɛ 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 nko ɛdeɛ nko. Bo yi a wɔka sɛ me bo mama. Wobɔ n'asom no wobobɔ nkwa asukuufoɔ n'asom. Mama mpakyɛw ɛne sɛ. Na wo bɔɔ n'asom ampa? Mama mpatsɔ me to me nsa na anka no. Na dabi wei deɛ bɔɔ no. Ɛbɔɔ no. Anka no mama. Ɛbɔɔ no. Mama mpatsɔ anka no ne me wura wɔ hɔ. Na ɛne sɛ wo deɛ maame nkyerɛ mu nsi so na hwɛ adeɛ. Wɔn foro wɔ no wɔn na ho fi nyinaa efie no so ɛyɛ white. Sɛ sɛ nana ba sɛ si a na efi na wɔ hɔ a. Ɛna nana nso wɔde biribi the way a wɔsi ne ma kasa very serious no ɔho. Nti na ɛdan no ɛyɛ white. Sɛ me hwɛ ma nkora no yɛ hu fi ɔbaa me na ɔbɛbiri mu me nti wɔn foro hɔ no ano ma te asi another house mu wɔn mu baa saa na boy baako me hunu no anadwo 11 am na ma bɔ mpa yɛ awie na me hwɛ window mu na me waforo hɔ no na me hu na me sɛ hɛ boakye na sɛ bra de ɔforo hɔ no akwan ɛna me ti si yɛ boakye ne te me nka na ɔdɔ yɛ ɔma me hu no na wɔn ne different person wɔn wɔ dan mu o na wɔpie baayɛ ah wo maame wɔ kura wo tietie fa ahodeɛ so. Adɛn nti na ɛsɛ sɛ woka kyerɛ no, wo, wo, woma no aforo wall? Ɛna Nana nso ka kyerɛɛ me sɛ efie hɔ no, girls no nyinaa wɔ one room, wɔn dan no toa so mmiɛnsa, ɛna boys no nso akɛseɛ mmienu. Wɔse boy bi a bɛba biara, mo nyinaa mo dan no no, na three ne sase no deɛ girls no dea. Nti girl baako tee ne ho kɔdaa dan baako mu, na ɔse menka nkyerɛ girl no sɛ, wɔ, ɔno nso kɔ use fan ne light abɛka bill no ho, nti girls no nyinaa nna dan baako. Ɛna mekɔka kyerɛɛ no sɛ, Gifty, Nana se asɛm sei na menka kyerɛ wo nti kɔ kɔka girls no wɔ ha no ho. Nna girls wɔka kyerɛ me sɛ mama ɛnneɛ wɔn kɔ sukuu nti wɔn ba a mɛgye key no na mese mate. Na ɔte n'ani sɛ sɛɛ na wafa ne ho ayɛ ɔkaa sɛ girls no sɛ me mese mma no ntena adan mu hɔ nti ɔntena fie wasesa ne nneɛma kɔ. Ɛna ɔkɔɛ na ɔkɔ bɔ ɔbɔɔ me charge sɛ me o use fan ne light me maba abɛdum no atu no afiri dan mu hɔ na obi a watua sika wɔ sukuu dɛm bɛtu ayɛ dɛn de nana se menka nkyerɛ wɔ ɛna mabɛka akyerɛ wɔ nti wansa ne makɔ a me mempam ho ne nyinaa na ɔgyina so ɔde yɛ saa no o. Wahu nti boy baako no ɔyɛɛ yɛ a na ɔse hwɛ adɛn nti abɛka sɛ boakye aforo ha sei na atietie fa ahodie so yɛ ka akyerɛ wo wo ne wo kunu nyame ɔba yɛ anim a mompa yɛ kyɛw ansa woatan bɛka kyerɛ wo. Ɔmo apɛnti wall no white. White. Ɛna ɔmo fra no ɔmo de ɔmo nan. Ɔmo nan mu. Sɛ student deɛ ɔmo twa wɔ ɔtwa wɔ. Nti nti wodi mi ne papa yi aka mo saa. SS foɔ nso wontumi kɔntroli wɔn na wɔn nsa kura ti fi kura ti. Kɔntroli ne dan mu wɔ mama nyɛ me ne koro ne kura na ɛkasa. Wɔ ba yi a na yɛ strong one wo koraa mo ɛwɔ sɛ mo ba yɛ no a mo pɛ kyɛw ansa ma mo mo ka sɛ yɛbɛkɔ a mo bɛkɔ ne yɛ yɛ te fie ha nti yɛ nsaa no me ne me wura asɛm a meka wɔ hɔ bi wɔn na sɛ wɔn mo frɛ nana bɔ na amaneɛ sɛ abɔ na amaneɛ mo bu sam the way a wɔn de pressure to me so in fact me ka sɛ me mɔɔ no but akyire me dwene ara na me sɛ daabi me nsan ɛna me kaa sɛ me to me nsa ne mo wɔ yɛ sɛ Nti anka no the way a na wɔsi a wɔdi me ne papa yi atam no adwene 11 am menkɔɔ no hɔ different person na mekasa mewɔ ba nananom na wogyina m'anim di m'atam ɔdeɛ nti na ɛsɛ ɔdi m'atam nti mede ani bɛ na nka ɛbɔ no nso wɔdɔ ɔgye me anka no. Ok ɛno yɛ baako deɛ ɛtɔ so mmienu adɛn na nana brɛ ne ho a na wasi ne fie na wɔse ne ne busuani bi awu mɛyɛ ayie wɔ hɔ a anaa wɔn mfa funu mɛto hɔ a wɔse mekɔ gyidi nti mempene so Mo wo nso fie nyɛ ɔdea. Maame da ase. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Ɛne sɛ, ɛyɛ ɔka bɛyɛ one week ama wɔn de ayie no aba no, na Nana frɛɛ me. Me nso time biara me na wɔfrɛ me. Papa yi koraa deɛ wɔmfrɛ no. Nti wɔfrɛɛ me na wɔse, seesei ara no, me bra baako awu. Na boy no, ɔyɛ sickle firi n'awoɔ mu. Ɔnwaree da, ɔnyɛɛ adwuma da. Ɛna ɔbubuu sɛ ɔnyɛɛ wei da nti kyerɛ sɛ, Asɛ nnipa tebea koraa sɛbi o sɛbi wafiri mu. Nti no wɔwuiɛ no meyɛ no sɛ nka one week time no wɔn nsie na wɔn ntena ase na biribiara na wɔn ntena ase koraa wɔn nsie na wɔn mfa ayie no nto hɔ. Mekaeɛ wɔn ammua me. Ɛna wɔn de funu no ato hɔ ara bɛtɔ saa bere yi. Yɛ ne na kyenkyen a mema wɔn mfa funu no mmra dɛm hɔ na me maame wuiɛ koraa mamfa no amma hɔ. Ma mpakyɛw tie o. Me maame wuiɛ koraa mamfa no amma hɔ. Na nipa no wɔyare. Nti hɔ no na me me ne me wura nyinaa yɛbusa no sɛ nana na sɛdeɛ woka yi deɛ na sekla na wahyɛ fridge mu ara bɛyɛ sɛ 40 days. Nanso hɔ ne kitchen ni hɔ na ɛdidie na yɛde ne baeɛ nana. Na ɔse mm ɛnneɛ mo nso so ɛno nso yɛ question paa nti ɛnneɛ momfa kwadwo ma me na menka nkyerɛ no sɛ funu no momfa nsi efie hɔ inside hɔ adaka mu na wɔn ma so kɔ ɛkɔsie a na wɔn abɛtena ase ayɛ wɔn ayie. Asɛm no nyinaa ni ɛnyɛ sɛ bia mese mekɔgye di nti ɔho kyerɛ sɛ wɔde bi keka ho asɛ bɛyɛ a. Woka kyerɛ woka kyerɛ nana sɛ anyɛ bia no deɛ wɔka kyerɛ waka kyerɛ abusuafoɔ no sɛ baabi a na ɔse nkɛnkane wɔn mo mfa funu no mɛtoɔ no sɛ sɛi deɛ ɛmo ɔmo nfa mɛtoɔ bio because ɛbɛn kitchen ɔmo nfa ɛnto ɛ sɛ efie no ɛne wɔ petee hɔ wobisa nana sɛ waka kyerɛ abusua no. No nana ka kyerɛ yɛ sɛ boy no a ɔbɛgye efie no yɛfrɛ no Kwadwo nti Kwadwo ba a yɛmfrɛ no na ɔne no nkasa na ɔnka saa asɛm nkyerɛ no ɛno na me wura kɔfrɛ Kwadwo a Kwadwo se kum so far as ɔnya ka kyerɛ sɛ yɛmfa funu no mmra hɔ deɛ no nana nso ka kyerɛ me sɛ ne car pick up no ma me mma wɔn ntu no an inch Wɔn mfa nkosi wɔn mfa nkɔ nkosi hostel n'anim pick up no wɔn mfa nkosi hostel n'anim obi ma mi ma obi akɔ ama ne ntu meka ne nyinaa nso wotu pick up no deɛ wɔn adwuma. ɔnka nkyerɛ wɔn mo wo nea bɛma wɔn bɛka bɛka kyerɛ sɛ yɛn wɔ so ɔba wanka ne nsɛm ansi mmisa no questions ansi wɔse wɔhwɛ hɔ ara bosome kakra eti abosome kakra na ɔhwɛ hɔ ara no wɔtua ɛm ɛyi electricity bill anaasɛ wantua bi da ne nyinaa no wɔsɛ ataa me yɛ hunu na ɔkɔ no na ɛka da hɔ anaasɛ na ɛka nna hɔ wɔno sɛ 3 months sɛ 4 months na wɔdi no wɔ hɔ no sɛ ɔkɔ no bi nna hɔ asɛn ɛna ɔtuaeɛ ne nyinaa no ɔma yɛn hunu ɔm ataa ma yɛn hu ne nyinaa nsa. Ɔdawuroma, na ɛm wokyerɛkyerɛ mu maa me ɛm baabi a ɛfa sɛ wɔse yɛ ma Nana Kyaa busuani awu yɛde ne ba fie hɔ a wɔse da meyɛ gyidini mema mo mfa funu nsi fie ha maame wokɔhwɛ obi adeɛ so ma na ne busuani awu no ɔba a wɔse ma memfa ma wakɔgye fie yɛ abɔ so. Mama mpakyɛ na mede kan akyerɛ mu no sɛ. Ɛno deɛ na wonya nkyerɛ mu afei na abɛkyerɛ. Ah sɛ maame no. Ɛna wɔka kyerɛɛ sɛ, sorry, Nana, Nana na ɛbɔɔ yɛ amaneɛ sɛ, ɛbɛka one week ma ayie no aduru hɔ no, na ɔbɔɔ yɛ amaneɛ sɛ, ɛɛ, Kwadwo, boy no a wawu no nso, ne nua panin de Kwadwo. Ɔno na ɔbɛka kyerɛɛ yɛ sɛ ayie no time aso na Nana de too yɛn anim. Kwadwo, ɛɛ, na, ɛɛ, Kwadwo afrɛ me sɛ ayie no time no aso, na me mma wɔn kwan ma wɔmfa ayie no mmra fie hɔ. Na me koraa wɔwuiɛ no, boy no, ɔyɛ sikla. Ɛfiri yafunu mu, yɛwoo no. Wanyɛ adwuma da, wanwo ba da, eh, wanware da. Kyerɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛkyerɛ nsɛm bi a kyerɛ sɛ asɛ nipa no koraa sɛ bio asɛ no ɔyɛ useless. Nti no ɔwuiɛ no wɔyɛ no sɛ nka one week time wɔn nsie na anka wɔn ntra ase na biribi antwam. Nso ɔkae no wɔn antie, wɔn de funu no ato hɔ ara bɛtɔ saa bere yi na afei na wɔn reyi funu no. Na menim sɛ wɔmpɛ sɛ wɔde sɔ mo ahwɛ o, sɛ ɛte sɛn yɛ o. Enti mo deɛ, mommoa wɔnom, na agya wɔn nyɛ wɔn ayie no. Enti wɔkaa yareɛ asɛm no, na wɔasan ahyɛ fridge mu akyɛ no. Ɛnna me ne papa yam hyeeɛ na yɛbisaa no sɛ, Nana Adaworoma, deɛ woreka yi deɛ, obi a wayare ara a ɔyɛ sekra na wasan awu akɔhyɛ fridge mu yi, na hall yi nie ne yɛn kitchen nie yi, Nana mpakyɛ wobɛboa yɛn? Ɛyɛ na yɛne Nana no ntam asɛm o. Na ɔse, Aane o, ɛno nso so yɛ asɛm pa ara. Enti ma me ne Kwadwo nkasa. Na efunu no, wɔmfa nto adaka mu wɔ anim hɔ. Na me koraa, me maame wuiɛ no, yɛamfa funu no amma efie hɔ. Na wɔmfa nto adaka mu wɔ efie no inside hɔ, na wɔde kɔba a, wɔabɛtena ase ayɛ ayie no. Enti ne sɛ me wura kɔfrɛ Kwadwo. Kwadwo baeɛ na me wura bɔ no amanneɛ sɛ Nana sɛ wɔmfrɛ no na ɔne no nkasa a, ɔgyee kum, ɔde kɔɔ Atah kɔkaa ne nsɛm yi nyinaa yɛ o. Saa na asɛm no teɛ. Nyɛ sɛ yɛbɛka sɛ yɛkɔgye di nti, yɛkɔgye di deɛ na wokɔgye di wokɔtena obi fie na ɔno wokɔyɛ deɛ wopɛ. Wahu? Na kyerɛ sɛ Nana ammɔ Kwadwo amanneɛ. Ne wɔde somaa mo. Mo. Me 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 menim sɛ yɛsɛ de pick up bi kura ɔkaa sɛ wɔn bɛyɛ yie na ama. Ɛno na me ha na me kan no wɔsi ma me mma obia an inch sɛ wɔbɛtu pick up no ɔnfa nkɔsi hostel no ɛne yɛyɛ hɔ no intervals wɔ anim paa wɔnfa nkɔ nkɔ yɛmpia nkɔ nkɔhyɛ hɔ ma me mma kwan kyerɛ sɛ ayɛ sɛ biribiara ma me nyɛ sei ma me nyɛ sei. Wɔyi n'ani hyɛ wo wɔn apepa n'ano. Saa nti sɛ me no ma biribi no kɔ so a na kyerɛ sɛ me na menya problem nti meka kyerɛ no sɛ. Nana se o, mesrɛ mo a, Nana se pick up no, ma me mma mo ntu, momfa nkɔhyɛ hostel no anim hɔ. Sɛ no na mode bɛyɛ adwuma no deɛ, ɔse ɔmma mo kwan. Wɔte fault biara wɔ ho a, me na n'ani bɛbere me soɔ. Nso mekae wɔn antie, wɔn use de yɛ wɔn ayie. Wɔn de kɔfaa afunu no, biribiara wɔn de yɛe. Ma ma menkasa kakra. Okay. Ɛm sɛ ɛɛ Papa yɛ no wakasa kasa kaa kaa no ho asɛm no. Kojo no baa no meka kyerɛɛ no sɛ nana sɛ mamma obiara kwan na ɔntu kaa no. Nti meka kyerɛɛ Kojo saa no, na Kojo yɛn sɛ sɛ maka saa wate. Ɔno ɔno ara koraa wɔ kaa no bi. Nti ɔno ara de kaa no bɛyɛ ɛyɛ no ho biribiara. Nti wɔ hɔ ara kwansin ɛna wɔn baa sɛ nana sɛ ɛɛ kaa no afei de ɔmu nsu. Ah, Ɔboa. Na dɛn na afei asɛm yi akɔba no saa? Sɛdeɛ wɔsɛ nka Nana san fra mo back sɛ seesei deɛ wama kwan sɛ wɔn nyi so pickup no. Nti ɛhɔ a nti memfa memfa ɛɛ gate no kɛseɛ no key no menkonko bue mfa ma wɔn no wɔn ntu kaa no. Na wɔn sɛ ah saa na wɔka na wɔn sɛ mesɛ okay ɛna mekɔ bue na wɔn tu pickup no. Nti eyie no akɔbɛdie no ade nyinaa no wɔn de Pick up no na ɛyɛɛyɛ ɛma battery bi si inside hɔ na mu yan sɛ wɔn etu wɔn etu saa car pick up no so battery no abɛ inside hɔ akɔfa deɛ wɔ inside hɔ no ɛyɛ ne cars no sisi hɔ no bi battery ɔkɔ ne cars no mmienu no baako no oyi ne ɛɛ batteries no nyinaa kɔ si inside na wɔn akɔ yi baako wɔn a wɔyɛ amaneɛ nti mu yan sɛ wɔn de battery no apue ɛde akɔ si so nti wɔn na mekɔ na mo sɛ. Adɛn na mowɔ ha na moabue batiri no na mommɔ mo amanneɛ? Na ɔkyena bi sɛ batiri ɛyera a na ama na naba a hwan na ɔde bɛbisa no? Ɔsɛ an ɛno mpo yɛn na ɛkɔyii na anyɛ adwuma nti mesan kɔ ade akɔ akɔsi hɔ na mesɛ ɛnyɛ adeɛ saa. Biribi ni a ɛwɔ mu sɛ meyɛ busuani ɛna mo nso mo biribiara hyɛ yɛn nsa mo a mo yɛ nana ba wo bɛyɛ account o megya megya ayi car batteries mmiɛnsa ɛwɔ yi okay nana ɛni generator megya cars wei ɛwɔ yi nana ɛni generator wo na kora so si wo hɔ kuku ako ntade akyerɛ no a woni ɛna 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 nana ɛna ɛna nana ɛna biara. Nti biribi ni a ɛyɛ sɛ mo bɔ mo amaneɛ anaa mo bɔ ɔbɛyɛ amaneɛ. Na sɛ ɛkɔba no saa a, nti gate no wɔn bue to hɔ ɛkyɛ sɛ wɔn ɛhɔhoɔ ɛba na wɔn wura mu pii wɔn Double gate. nti ɛma me nso me monitor wɔn paa that time no mankɔ baabiara nti me wɔkye yaa bibi no mehu sɛ wɔn de wɔn nsa kɛpɛ ɛhɔ a no ma arrest wɔn na wɔn de akɔ akɔto hɔ meyɛ saa kakra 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 fridge no koraa no ɛkɔdu baabi no mekɔdu mu no oo nyɛ sɛ wɔn akɔ so na fan ɛbɔ bɔ hɔ wɔn asosɔ so nyinaa esisisi so. Ɔn, nti hɔ no, agya meka kyerɛ maame sɛ yɛnka yɛn ano ntom. Ɛsiane sɛ maame na wama kwan. Mm. Yɛn nka yɛpɛ ne yie. Mm. Nti sɛ wama kwan na sɛ ɔmo yɛ saa, yɛn ma kan ɔmo nka sɛ abɛgye fie ha abɔ so. Mm. Ɛna ɛma kwan ma ɔmo di four days de yɛ ɔmo biribiara wieɛ. Ɛhɔ na ɔmo kyɛ ɔmo ka. Ɔmo kyɛ ka wɔ inside hɔ, fan yi si so, fridge yi si so. A ɔmo de wie Monday no, ansa na afei fie hɔ ɛɛdwo. So nti maame na ma na maame no. Tire koraa yerae. Ɛyerae koraa ma yɛkɔbusabusaeɛ ansa na wɔde ba. Wɔn clean hɔ deɛ na yɛgya hɔ maa mo na mo yɛ. Wɔn clean hɔ nso wɔn clean hɔ yie. Papa bi. Yɛn ne akyire no yɛsan yɛ hɔ yie. Okay, yɛgu so ɛno nti deɛ ataa kwadu ataa bɔɔyɛ no ɛno ne yɛbisa wɔn mara ma wɔn nso akyerɛ mu wɔ no. Eti nka yɛnya wɔn mu deɛ ne sei na ataa deɛ yi a wɔka yei na nka yɛnya ɛno nti yɛfrɛ maame no a na nka ɔno nso yɛhunu question a yɛde ɛbɛbisa no ɛne sɛ ataa pere ne ho ɛkɔ kɔyɛ deɛ ɔyɛɛyɛ no sɛ yɛfrɛ a ayɛ busy wɔse ataa is going to alert and provoke Nana Akyaa eh, message no ba na ɛba eh, eh, Doctor ɛyɛ Doctor Togo baako pɛ sɛ yɛka nnuro wopɛ aduro abɛn eh, abenfoɔ no nyinaa gu Togo na eh, wɔwɔ obi ɔpɛ sɛ ɔkɔ ben ne ho koraa wɔ ɛyi obi obi ɔsom bosom pɛ sɛ ɔkɔ ben ne ho ae nkyɛn mi mu. Deɛ ɔkaa sɛ wobisa no sɛ deɛ mekaeɛ nyinaa meboa no ɛdeɛ na mɛtumi aka bio Ah sɛ na w'ano nsii na mabɛbisa wo eh question a wɔsɛ mebisa woɔ na yɛate asɛm no ase na wo se na w'ano gu so a wokasa maame no ɔmam Wokasa maame no ɔmaa mu ɛna aka kyerɛ me sɛ obi retɔ adeɛ Ɛna metwɛn nso nipa korɔ bɛtɔ adeɛ no bɛwie ne yɛbɛdi nkɔmmɔ. Ɛne sɛ woba back a na wode nana akyi ato mu. Ɛna nana frɛ bɛsi mu. Ɛna meka kyerɛ ne sɛ deɛ wɔntie na ɔwɔ ɛ nti wɔntie. Ata wo so na afrɛ nana. Ayi. Ɛna na deɛ bɛka bi a wontie bi na ɔbɛyɛ. Ata to adeɛ na woka ne so na ewie. Ansa ne yɛne wodi nkɔmmɔ na obi bɛtɔ adeɛ nti to adeɛ na woka ne so na yɛnwie. Ɛna akora no bɛfrɛ me na mefrɛ maame no anwummerɛ bɛyɛ na ɔnam na ɔnim ɛne ɛkɔ wie hɔ ɛna meka kyerɛ no sɛ nkora no ɔmo a wɔn te nti no so ɔno ɔmo yɛ ade a ɔmo hwɛ yɛ so ɔmo yɛ biribi na ɔmpene so a ɔmfa report no ɛma efiewura no anaasɛ me na nkora no education foɔ koraa sɛ yɛma abaa biem baabi a baabi a wɔ no dɛdɛ wɔ hɔ dodo pàtó sɛ ha education foɔ koraa sɛ yɛma abaa biem nti ne wɔn tere ne nsa wɔ nkora no so biem nti mewɔ hɔ ara na nana baa sɛ wɔka akyerɛ maame no sɛ wɔntu Ɛna me sɛ, ah, adɛn? Ɛna ɔse wɔfrɛɛ no, na wɔfrɛɛ no no, kasa a maame no fi n'anim a ɔkasa kyerɛɛ no no, ɛnyɛ ne fɛ, nti wɔntu. Ɛna me sɛ, yɛbɛyɛ ne dɛn? Yɛtu a, hwan na ɛbɛtena nkoa no ho? Ɛna ɔse, otu a, ɔbɛhu deɛ ɔbɛyɛ. Ɛna me se, na agreement bɛn na wɔyɛeɛ? Ɛna ɔse o, Ɔno na anyɛ agreement bia. Agreement ɔne ne yɛ ara ne sɛ ɔkɔdi aburokyi abosome mmienu. Nti ɔma ne kaa bi yɛ sɛ ɔntena fie wɔnyɛ adwuma. Ìbàjẹ́ wotie. Metie paa taa. Ɔma ne kaa bi yɛ sɛ ɔntena fie hɔ. Ɛnam sɛ nkwadaa no wɔ fie hɔ nti ɔmfa ntena fie hɔ ɛnyɛ adwuma. Na wɔfrɛ no a wei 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 na wona ma nyina ade na mɛsɛ bɛsɛ hɔ mu sɛ ɔnti ɔmpɛ asɛm ɔntu. Na wama no naawɔtwe mmienu sɛ naawɔtwe. Enti mewɔ ha na ɔfrɛɛ me sɛ n'adamfo bi yɛ polisini na osu ho kyerɛɛ no no. Ɔse ɔnkɔhu nipa no a ɔde ɔnam ne so maa ne huu maame no kɔtena fie hɔ no na ɔmfa nto maame no anim. Deɛ ɔnam ne so kɔtena fie hɔ no na nana mfa nto n'anim na ɔno nka nkyerɛ maame no. Na nana no so ɔno koraa waka akyerɛ no. Na mmom sɛdeɛ polisini no ka nti no sɛ ɛbɛyɛ adanse bɛbɛ nti memfa me kunu na polisini no nka yɛn ho na yɛnkɔ na yɛmfa nkɔto papa no a nam ne so a ɛmaa maame no bɛtena fie hɔ no sɛ nana maa no na wɔte sɛ wɔntu nti mmuaeɛ bɛn ana ɔde ma no deɛ menim fa ho nie ìpàtɛ wate ase. Mate aseɛ paa. Yoo na mepakyɛw yɛmfa police hɔ deɛ no mfiti aseɛ na Nana Kyanse ebia maame yi atrɛtee no anaa ɛm ɛdeɛ nti na sɛ ebia wɔpɛ sɛ ɔmo tu a ɛ agye sɛ wofa police na wode ɔmo akɔ police no akɔ nea ɛnam no so ɔmo a wɔn bɛtena hɔ no. Dabi dabi wankasa mi nfa ɔnkasa sɛ sɛ meka wante bi me Wose wode polisi ne kɔ ma no a ɛnam ne so ɔma maame wɔn bɛtena afie hɔ anaa meboa. Madam oh na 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 ɔsɛ ɔsɛ wɔde nka aka akyerɛ Mr. Eli ni sɛ wɔnka nkyerɛ maame no sɛ kasa bi a waka akyerɛ no nti no ɔntu fie hɔ nanso so wɔfrɛ Mr. Eli no a ɔmfa na biribiara mu wɔ adanseɛ nti ne yɔnko bi yɛ polisi me ne ne nkɔ na ɔnya adanseɛ na daakye Yɛkɔeɛ na Mr. Henry nso ka kyerɛɛ sɛ ampa wagye ato mu sɛ maame no aka akyerɛ no. Ɔno nso afrɛ maame no aka akyerɛ no. Enti yɛnkɔ, ɔba bɛka akyerɛ no. Deɛ menim ni. Enti nyɛ sɛ ɔfaa polisini sɛ wɔnkɔkye Mr. Henry no, ɔtee daakye asɛm nti. Manka sɛ bi a yɛnkɔkye Mister Annie o, but deɛ mekyerɛ ne sɛ, eh, maame yi, de, ɔmo yɛ harmless. Eh, wɔn ka sɛ bi a wɔn ntrɛtee Nana Hemaa sɛ bi a Nana yɛbɛku anaasɛ biribi sei. Enti nka wo ata mpo without police ebetumi akɔ Mister Annie hɔ sɛ Mister Annie, deɛ Nana aka akyerɛ me nie sɛ maame eh, ɛne no ankasa yie nti wɔn ntu. But sɛ polisi bɛdi akyire akɔ Mister Ni hɔ na yɛkɔbɔ Mister Ni amaneɛ sɛ maame ntu ɛno ne ne problem nka sɛ ɔmo nkɔkye Mister Ni. Okay, na wo deɛ sa da ɛberɛ a Nana Ima aka kyerɛ sɛ fa polisi kɔ Mister Ni hɔ no na ɔma tena fie hɔ abosome sɛn. Wanka sɛ ɔma ne bosome, ɔse ɛdan no wamfa Ah, anhwɛ. mekyerɛ sɛ na ɔmɔ atateɛ me yie tie question no yie saa berɛ no na ɔmɔ atena efie hɔ bosome sɛn Watena hɔ bɛyɛ sɛ bɛyɛ bosome mmienu ɛkɔ ne mmiɛnsa because ɛmi sɛ somewhere no ɛɛ October anaasɛ ada sɛ bosome mmienu anaa bosome du mu baako na nti ɔbɛ na ɔma atena hɔ bɛyɛ bosome mmienu mmienu anaa ɛkɔ ne mmiɛnsa mpo koraa sɛ ɛkɔ January. Okay, ɛna Nana Hemaa nso, sɛ ɔde fie hɔ rema obi atena a, akyɛ a wɔde ma onipa korɔ no abosome sɛn? Efie hɔ, ɔde ma obi tena a, ɔmfa ma obi sɛ obi ntena fie hɔ, ɔde ma obi sɛ ɔrekɔ aburokyire aba, enti hwɛ nkoraa no so ma no. Ɛsɛ sɛ wɔte hɔ na wɔhwɛ nkoraa no so nti wɔte hɔ. Enti na mibisa sɛ, wɔde ama obi sɛ wɔntena hɔ na wɔnhwɛ nkwadaa no so mma no no, wɔde maa bɛyɛ sɛn, bosome mmiɛnsa, afe, mfeɛ mmienu? Ɛnna meka mede ka kyerɛ sɛ, saa maame yi a ɔba ɔwɔ station wei, ɔbɛtena fie hɔ no, sɛ ɔyɛ agreement no sɛn, so ɔyɛ ne sɛ meka sɛ me abena taa menim mewɔ hɔ yi sɛ menim wo wan a kɔpem sɛ that day na ɔbɛte fie mu a ɔka kyerɛ me sɛ maame wei na ɔkɔ nti medi na Ɔno na ɔde no abɛtena fie. But me ne wo di nkɔmmɔ ahyɛaseɛ no, deɛ wo kaeɛ ne sɛ, ɛɛm, sɛ maame no de fie no rema obi atena mu a, ɛɛ, bosome mmienu. Ataa wo kae sɛ wo kaa wei? Ah, bosome mmienu deɛ, me nso tie, mede me medi kan ka kyerɛ wo sɛ, maame no, mede sɛ maame no bɛtena fie hɔ, meka sɛ menim sɛ na yɛ anɔpa anaa awia. Anaa anwummere a. Taa mɛtumi abɔ voice no akyɛ mɛtumi ama producer twa Ataa wo kan maa me twerɛe na ka me questions anka wano si a mɛbisa wo no no ɛho no no sɛ maame no de fie no maa bosome mmienu ɛno nti na ɛyɛ me sɛ wɔn aboro bosome mmienu akɔ bosome nsia no nti me twerɛ sɛ deɛ nti na ɛyɛ bosome mmienu na bosome nsia wɔn da so te hɔ sɛ na aka yɛ. Maame no kɔ akɔkyɛ bosome mmienu. Dabi mo ka sɛ bosome mmienu sɛ ɔde ma obi a nhyɛ bosome mmienu. Maame ne deɛ tie ne ɛna ɔdɛ mede ka na wo ankyɛ ne kasa na wo ankyɛ ti maame na ɔde obi wɔ mu bi a ɔntwa boɔ bi ahwɛ hɔ. Nti okay ɔmo ma ɛwo nua ɛka kyerɛ wo sɛ nhyehyɛeɛ bɛn na ɔne yɛ maame ne ne kunu ɛyɛɛyɛ. Sɛ maame na ɔsɛ ɔbɛka maame na ɔsɛ ɔbɛka no koraa that day no a ɔde me bɛkyia wɔn no na yɛ Wednesday m'adwuma no so Wednesday no aha ɛyɛ market day sɛ meka sɛ mebiri fie hɔ gye 10 minutes koraa a ɛno ne sɛ ɔde me kyerɛ me sɛ sɛ mehu maame wei wɔ fie hɔ a mesɛe nyina ɛde ne ma ɔno sɛ ɔkɔ aburokyire aba nti wɔhwɛ n'akyi ma no na mmom sɛ biribi nkɔ yɛ wɔ fie hɔ a mema m'adwene nkɔ hɔ na mmom no wɔne maa nkɔsɛ bi a sei anaa sei meka sɛ ɔne me kaa saa ne maame no anya no me maame no menim kwan biara ɔfaa so ɛka ɔbaa fie hɔ no sɛ Wednesday no na me so meyɛ obi a na mebo ɛberɛ a wɔde wɔn bɛkyerɛ wɔn no na wɔ wɔ wɔbɔ dwo so sɛ wɔn bɛtena hɔ na wɔn ahwɛ efie hɔ ɛne sukuu no so. Nnipa so, ɛsɛ nnipa ho pii nti, mebɔ no so sɛ, mebɛgye fie no aka me deɛ no ho anaa? Okay, um, mepakyɛ meda se sɛ watu ama me na mmom ma memisa sɛ na wo se wo na wosi fie no nyinaa na wotena hɔ kakra wada ama ɛberɛ a wo wokɔ no na woatua electricity bill nyinaa? Oh, last day no, oba receipt bebree wɔ me hɔ. Receipt be me. Ɔno koraa ɔno ɔno antua ɔno a yɛ sɛ ne phone so. Wɔn ɔyɛ ayi biara a ɛnam sɛ wɔn deɛ no nti no, ɛbaa first sekan kyerɛɛ no na meka kyerɛ no sɛ efie wura no nni hɔ sɛ ɛbɛyɛ a ɛnyɛ haw nti no wɔn nkɔntate sɛdeɛ yɛtutua bee wɔ ayi so no ɛɛ fon so no ɛba a wɔn de mana na ɔno ara atua ɛwɔ fon so. Nti ata wo firi hɔ no na wo ne ka. Deɛ meka wo nte aseɛ. Dabi deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ wofiri hɔ no na ɛka nna hɔ. Dabi dabi kɔ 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 sɛ maboro so ayɛ bosome mmiɛnsa. Dabi o, wonya nyima no, mepɛ, oh, ampa mekɔ no, metua bills no nyinaa nti na ɛka nna hɔ. Nti na ɛka nna hɔ sɛ ɛyi ɛ yɛn nyinaa yɛtua bi wɔ phone so, but yɛde ka. Nti mebisa sɛ na ɛka biara nni hɔ. Dabi anaa wonnye nni, wonyɛ sure, ɛ ɛ menyɛ sure no, ɛyɛ different from na ebi nni hɔ. Ataa me wonyi me question ano because ɛyi ɛyi ɛ biribi bɛfiri baabi aba na biribi toa so. According to wɔ eti na na me se na mepɛ sɛ me ne wo di nkɔmmɔ wie. Medi kan te w'ano asɛm ansa na makɔ na nature so nti mekɔ hɔ a menim deɛ mekɔ bisa no because deɛ wɔn ka akyerɛ me nie sɛ na nature na ɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔboro ka gu hɔ ɛno nti no wɔn mɛgye 2000 fa nkɔ ɛka no a woboro gu hɔ no wɔn mɛgye mu 2000 ɛmfa nkɔte so bi na kyerɛ sɛ wo na aboro gu hɔ na wɔse wɔn mɛgyeɛ. Oh, ɛmpale me. Deɛ ma meka biribi nti no, ɛnti na mese, ɛnti na wode biribi no medi kan ka kyerɛ wo sɛ, medi kan meka sɛ medi kan ka asɛm bi kyerɛ wo sɛ me, me, me nua bi te fie wɔ Nkran. Na nipa na ɔde fie no maa me tena mu no, how ɔde me baa mu nti no, me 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 maame koraa me nyini bi. Me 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 nyini bi o. Hɛ, wɔde me me tena fie ɔbrɔkɛ 2000 gu fie hɔ. Mpakye wo, deɛ wɔn mo ka kyerɛ me no no na ɛnyɛ wɔn nso na ɛka, wɔse Nana Akyaa na ɛka kyerɛ wɔn mo sɛ wo korɔ no ɛka wo boro ka gu hɔ, ɛno nti no sɛ ɛyi electricity bill no aba deɛ a wɔn mo mmrɛ wo hɔ na wɔn mo mmɛgye mo 2000 nkɔtua. Madam, Madam, sɛ na electricity bill no 2000 no ɛba hɔ deɛ a, na ɛnneɛ adɛn na ɔbaa no ɔno nso ɔbɛgye 2000 na anka na ɛkyɛn a sɛ wɔdi Ghana ha Ɛka bi a ɛba fie hɔ biara me na metua sika bi bi a me na mede me sika tua na ɔba a ɔbɛtua. Me efie hɔ na medu o na mefiri hɔ anɔpa na nsia ɛbɛyɛ adwuma a mede fi mede fi m'adwuma mu kɔ mekɔ hɔ a na makɔda na mekɔ hɔ bɛyɛ 8 o'clock anɔpa six na mafiri fie hɔ mensɔ plane mensɔ biribi na ɛdeɛ na nkɔyɛ hɔ na mekɔ 2000 bi hɔ. Ataa yɛmfa ne sɛ ebia na wowo ne ka but wo se ɛberɛ a wowo firi hɔ no wokɔfaa wɔ bi maa ne bɛtena hɔ baa bosome mmiɛnsa ne kakra na onipa korɔ no instead sɛ ɔbɛhwɛ fie no soɔ no mokɔɔyɛ a na ɔno nso apue na wakɔyɛ n'adwuma na nam so maa motu no ɛberɛ a wokɔ no nso mohwɛ hunu sɛ wɔnya aka biara nto hɔ. Mese mefiri fie hɔ no Ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ, M'adwuma no ne fie hɔ no, mintumi nhande, enti wɔpo obi. Ataa mepakyɛw tie me question no yie. Ma wakoma nkɔ fam na tie question no yie sɛ bɛyɛ a wo repeat ho. Wo wo se wo firi hɔ no wo kɔ faa obi maa no bɛtenaa hɔ. Saa nipa no mo maa no kɔe because ɔmɛhwɛ fie no so ɛne hostel no soɔ no ogya hɔ kɔyɛ n'adwuma ɔtena hɔ bɛɛ bosome mmiɛnsa ne kakra wo kɔ no wo hwɛ hunu sɛ wanya ka. Ah, Mese fie no, nana no sɛ ɛkɔ hɔ a, wɔn sɛ ɔba no yɛ ɔbɛtua ka. Ebisa wo se yɛka ne biribia no na na maa hunu biribia nti mebisaa sɛ saa nipa no deɛ wo na wode no bɛtena hɔ wo korɔ no anaa mo pamo no no wohwɛ hunu sɛ wannya ka. Ɛka biara ni hɔ. Ɛka biara ni fie hɔ. Maame wohwɛ hunu wohwɛe anaa ɛka biara ni fie hɔ. Efi efie a mete mu no, entumi nni bosome nsia a sɛ light bill ka wɔ hɔ a, me metwam. Ɛnyɛ wo deɛ no, meka deɛ wɔbɛtenaa hɔ no, wokɔeɛ no, wode no baeɛ no, mese woakɔ no ne wɔne ka. Ɔbɛtena hɔ no, ɔbɛtena hɔ na ne ka no, ɔbɛdi fie hɔ bɛyɛ bosome nan. Sɛ wo sɛ wontumi nyi ɛhɔ no, wontumi nyi ma no yie. Mese obi obi bɛtena fie hɔ kɔɛ, na ne ka no, ɔbɛtena hɔ bɛyɛ bosome nan. Na kyerɛ sɛ Nana Agyaa no koraa tumi ab wɔno ara na ɛboro ne ka guu n'akyi. Mese Nana Agyaa no wɔno ara na ɛboro ne ka guu n'akyi. Deɛ wobɔ akyerɛ no no. Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Nana Agyaa wɔn sɛ sɛ obi ɔmo na nkɔtua ka no o. Mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ Nana Agyaa sika wɔ ne hɔ. Nkwadaa de sukuu hɔ sɛ sika ama no. Na adɛn na wɔmfa no nkɔtua sɛ bi wɔ ne hɔ deɛ a wɔmfa nkɔtua. Na wɔno sɛ bɛ Nana Agyaa sɛ ɔnkɔpɛ sika na wɔsɛ bɛpɛ sika no wɔ me ho. Anaa nti na meka ɛnsɛ wo nte aseɛ. Mese Maame adɛn na akasa saa? Eh? Adɛn na akasa saa? Asɛ wo kasa bubu me paakye wo. Woyɛ obi de hyia meyɛ obi de hyia wo sɛ ɔboro nsa metumi fie. Adɛn na wotutu yɛ di nkɔmmɔ na asɛ adɛn na wotutu bamba dabi mpakyɛ wo. Ɛne die kwan so. Mente a menkasa kasa bɔne nkyerɛ nkɔmmɔ na yɛ die. Ɛnam so obi de wo ho asɛm aba kyerɛkyerɛ mu ma yɛnhunu nea ɔmo ka faa ho no ɛyɛ nokorɛ a menni matɛm ɔdawuroma. Obi afa me ho asɛm ma hɔ. Memfa wo ama no, menim no, memaa no baabi ntenaa, menkaa ne ho asɛm. Enti sɛ ɔsi me sɛ me nti na ɔbaeɛ deɛ a, ɛnneɛ ɔnkɔ, memfa da ama no. Memfa da ama no, ɔno. Okay, na woka asɛm bi, but ɛhɔ no nso, wadaworo ma. Na woka sɛ efie no ase wɔn bɛgye bɔɔ so, na nana biribi koraa wuyɛ. Ɛma na sɛ wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛba abɛde dafunu no wɔ hɔ. Ataa gyina so na menka biribi kakra bi nkyerɛ wo. Wowie afrɛ Nana. Ɔn sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a, wɔbi reka asɛm a, ɛtɔ da bi a ɔkora ebi. Wɔkora bi because anyɛ dɛn ara koraa no, nnipa no ama no baabi atena. Deɛ ɛha maame yi yɛ atɛmdidie, wonim fa ne bo ne nea aka no. Ɛna afei nana obi na ɛbaayɛ na motena aseɛ na moyɛ nhyehyɛeɛ ɛno nti sɛ mobɛtu no koraa no a wo nana ɛkɔ aburokyire a ɔnkyɛ ne waba nti woba a nnipa no a ɛnam no so ɔma wohu wɔn no woafrɛ no wo ne wɔn atra ase nneyɛɛ bi a moyɛ no fie ha mempɛ ɛno nti mema mo na sei montu monyi sei nkɔ anaa motena hɔ mo a ɛdan a nka mobɛtua kɛnti monkɔ ne wɔn ahunu but yɛnyina baabi nka kyerɛ mo sɛ montu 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 nti no ataa ma Ataa gyina so no tie deɛ meka yɛwie a ne yɛwie na afei mapa nana kyerɛ kwan efunu no deɛ nam so ɛkɔ baa yɛ nie ataa tie me wadaworoma ɛne deɛ kwan so. Dabi, dabi, woka funu bi ho asɛm sɛ nana koraa bi bi firi mu a, wɔn anya kwan ɛ, ne wɔn mpere nso so a wɔbɛba bi kɔ maame yi ɛso wɔkɔ gye di. Wɔkɔ gye di. Asɛ saa na aka ɛ. Maame nka ne bi sɛ Bible si deɛ ɔde ayi ɔde atɛmɔ bɛsi asɔre fie nti asɔre fie ɛnyɛ si deɛ asɔre fie. Adabi ataa asɛm a woka nti na meka sɛ ɛyɛ a wontie me ɛberɛ a yɛne wo kasa deɛ di nkan no wo se ɛberɛ a nana akyaa biribi koraa wu yi a moba hɔ no na maame sɛ wɔn mpere ma momfa efunu no nwura fie hɔ because ɔkɔ gye di ɛnyɛ saa na aka ɛ. Mese nana nua wuiɛ no tiato ne ye nana nua wuiɛ no. Na ne nua mo kɔɔ ne hɔ, ne maame nuamma no bi kɔɔ ne hɔ sɛ wɔnkɔsiesie fie hɔ. Ɛnna ɔtoo tiri nim sɛ ɔmma wɔn nkɔ hɔ. Ɛnna na wɔbɛka sɛ, wɔbisa no sɛ, ah, wo ɛɛ, wopɛ mu sɛ wɔnkɔ fie hɔ? Na ada wo na wɔma wɔtɔ ne bi sɛ wɔmfa bɔde no nkɔ hɔ anaa? Saa nyɛ saa na aka ɛ maame pa maame me me pakyɛw me aha no ɛ nsɛm ɛbaa nyɛ asɛm ketewa ne nso obi abɛtena ha mekae n'asɛm. Madam, Madam. Woka kyerɛɛ me sɛ ɛyɛ nnipa koro ne wuiɛ no, wɔn ka sɛ wɔn mma kwan me yɛn fa funu no koraa mma fie hɔ because ɔkɔ gye di. Wɔn mma kwan na fie no deɛ ah okay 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 wɔn mma kwan fie no deɛ na kwan. Mese. Sɛ na aka yɛ ataa. Deɛ woka yɛ na meka kyerɛ wo yi na mekɔfa asɛm wɔ afiri hene. Atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a motie sɛ meboa mo nka nkyɛ me sɛ mmoa. Ɛna aha nso yɛ rekɔɔde ataa. Wopa ɛkyerɛ metumi atwa neɛ woka yɛ no maboa kyerɛ wo. Womma because wonim sɛ woba a wɔbɛhyehye wo. Womma because deɛ ɛkɔ so nyinaa firi ataa. Deɛ ɛkɔ so nyinaa firi wo. Sister, sɛ wo feel sɛ sɛ obi bɛba abɛtena fie hɔ na wobɔ nwi so a, hwɛ wo nua no adeɛ so ma no. Ɛma obi ama hɔ. Bi a wopɛ sɛ ɔka kyerɛ me bi aka kyerɛ me. Ɛne ɛwɔ yɛn, ɛnyɛ baako, wɔn wɔ ne mma. Ɛneɛ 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 gyae deɛ ɔbɛba abɛtena hɔ gyae because wɔn ma yɛn hyehyɛ yɛn mɛ wo dada no wɔ wo nsɛm a wɔ ano nsɛm a wɔkeka ɛdeɛ wo kaa ne first no yɛka wo sɛ manka saa waka asɛm wɔ ekura mu obi asɛn me message ɛwɔ ho ne mmienu nyinaa wo sɛ wanka saa adɛ mete ano mɛ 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 adɛ manyini asɛ m'adwene no biribi a na me bu afu ɛyɛ biribi a na me werɛ afi. Obi asɛn ne message sɛ ma wo dan. Mese obi aka na mayɛ sɛ obi aka na mayɛ sɛ mayɛ dɛ mako bi ba na makɔ wia adeɛ. Obi aka na mayɛ sɛ mako wia adeɛ na mako bi ba. Madam wote adwam. Madam wote adwam. Maa me nkeka deɛ ɔpɛ kyerɛ me. Dabi wɔfrɛ madam a mete adwam mepɛ mete adwam nso meyɛ madam. Obi a wɔtwa ntorɔ bi ayɛ a na ne werɛ fi n'akyi. Obi a wɔ asɛm a wɔka ɛnyɛ nokorɛ bi a woduru baabi a na wo werɛ fi nea wokaeɛ no na mepɛ sɛ mema wo hunu. Asɛm a woka kyerɛ me na taa mefrɛ wo yi ebi ani hɔ a wo so na akaeɛ na hwan na ɛkaeɛ hwan na na ɛkasa fa wo mu ka kyerɛ me ɛ hwan na na ɛkasa fa wo mu ebi a that time nyɛ wo na na akasa obi na na ɛkasa fa wo mu ti deɛ ɔkaeɛ bia no wante. Mese, me mekasa na sɛ wonte a, Ɔsɛ mo sɔm sɛ sɛ ɔka no wonte. Meka ɔdeɛn? Ɛdeɛ na meka hɔ. Me ho bɛyɛ hyɛ me a wɔkɔ bi a wɔn mo sɛ. Deɛ woka yɛ ne sɛ wɔn nso wɔn kɔ gyidi wɔn mpere mu wɔn mfa funu ne ma hɔ. Wɔn atutum de nsafoɔ ne nyinaa kɔ. Woka nta woka na wosan kaa sɛ wɔn ahwɛ ayi maame abɔ ayi student bi asom. Ah, na meboa. Wobisa nso ɔsɛ meboa. Ɛti meboa deɛ a woha me nyɛ dɛn. So ɔsɛ wɔn a obi a wɔn to fi bɛtɛ fún fún abɔnten a. Sɛ mi nfa adan ma no. Ata ɛwɔ me ne ɛwɔ wo ɛnsɛ mete aseɛ enti mesrɛ wo sɛ wohwɛ no w'ani wɔ mu a woakyerɛ wo nua no adeɛ no ho sɛ wohwɛ nso no w'ani ne mu a mesrɛ wo obi bɛtena hɔ a monitor na abɛ monitor biribi a na wo ne wakɔ nipa kora adeɛ a woyɛ yi ɛnyɛ yɛne sei na na akyaa ba a ne bu bɛfu saa ne ɛne nipa tena na ɛnyɛ biribi a na wama fon so na wafrɛ na na akyaa obi ne sika na wanya boa ɛhia wɔ bi a na wanya boa ɛnyɛ nyinaa ne ɛbɛnya sika Si yɛn nyinaa Nyame maa yɛ sika a, nka hwan na ɛbɛsom hwan? Ka hwan na ɛbɛyɛ shoe shine? Na hwan mpaboa te a wapam ama no? Hwan na na ɛbɛtɔ nsuo na wo pie ne sukɔm de wawɔtɔ bi na wanom? Nyame ama obiara pɛ. Ɛno nti na Nyame anyɛ no saa no. Obi nni sika a na wanya aboa. Maame. Akua ama bra na abadwafoɔ mmerɛ asɛm a woka yɛ wɔ bi ate wo sɛ manka maame mo ntwa me ne yɛbɛkɔ yɛkɔ deɛ ɔbɛboro yɛn ne yɛso yɛbɛhyɛ dadeɛ sen guard ne yɛde akɔ. Hwan yɛ adɛ yɛ mmerɛ ai ma me mo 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 ntwa ne anim hɔ me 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 sese kora ma me horo so. Nyame mu abotere. Ama yɛn kora. Abusua Herbert na ɛba mɛhyia no bɔ mmɔden na ɛpɛ bi na nom na ɛmmoa wo papaapa. Wei yɛ nnura power specialist ɛde aba mmɔnten so. Ɛyɛ mixture ne ne powder. Ɛno nti mesrɛ wo sɛ immune system no a ɛwɔ wo nipadua mu no asraafoɔ no wɔn ahoɔden wɔ fam a yɛ anonom bi na ɛnkanyan wɔn na yadeɛ biara no ɛnko ntia kama ɛmfa ma wo. Ɛyɛ herbal tea na. Saa berɛ no wɔbɛtumi asa agye. Meka kyerɛ wɔn a ɛyɛ adwuma a wɔn tu mpɔn sɛ adwuma a woyɛ nyɛ wɔn nsa no adwuma na sɛ wɔn nsa no adwuma mpo sɛ awurade ka kyerɛ sɛ ɔbɛgye a ma yɛne nkurɔfoɔ a wɔn asua de akɔ wɔn anim abrabɔ mu a wɔn adwene a wɔn de sua de nyame agyeɛ a nnɛ wɔn nim deɛ wɔn bɛte deɛ wɔn nim no wɔn nim bio bebree eti sɛ nnɛ wotɛ yi no adu saa gyinabea no ma ɛnka ebuo ɛne ahobraseɛ na de bɛm ka sɛ wowɔ sika kora mpo a kyerɛ sɛ ɔn sɛ yɛyɛ kɔma no wobrɛ wo ho asase kɔ agyimi ba woyɛ sikani a wo sika na akɔ akɔma wo woyɛ sikani a wahobraseɛ ɛno ɛfɛ ɛna ɛdɛ na obi a ɔwɔ sika ɔyɛ ahanta me kora deɛ ɛmɛ me wɔ sika ma na ɔhu na ogu m'anim tia ɔho yɛ mɛ tan Wo me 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 nya kora mɛfɛ wo sika me ne mmere wo sika because sika deɛ na obi a ɔyɛ adwuma na yɛsɛ adwumaden na ma nipa yɛ yankaka yɛ fɔ hɔn na kyɛ nanka na mu yɛgye di sɛ nyame na hyira nipa eti sɛ nyame yɛ ɔno ɔhyira ɔma a ɛmu nkurɔfoɔ nim tia na nyame kura Nebukadnezar dwara nom dwara nom dakoro pɛ ɔsoro na brɛ sa ɔsɛ mɛ ama hennie nie ɔsan te sɛ ɔkasa na awurade twɛ ne no sɛ wɔ na ne bo na na mi bo afu wobɛdane aboa adeɛ sika mpɛ ɛyɛ dwa ne ahantan da koro pɛ sika mpɛ dede sisa so eti mi deɛ mi wunya bi a maame ɛ ɛ yɛbɛtie no ma wɔn de ataa yɛ na maame tumi aka ne dwam sɛ yɛ sɛ ataa wɔ yawdeɛ ɛwɔ fie na sisa ɛ maame ɛtena mu no. Ɔno na ɛhyɛ kyire ama maame no bu afu ma maame no ɔte aburokyire no but ɔwɔ video ɛyi esi so a ɔkyɛ yi wɔhwɛ eti deɛ ɛkɔ so bɛn na o de ayɛ fa sɛ akora na ɛ ɛ ɔbɔ no ɛyɛ na maame no te yɛ ɛyɛ na maame no te yɛ ɛyɛ obi na kɛ na ɛyɛ obi na kɛ kyɛ nyɛ wɔ ataa na ɔka yɛ na sɛ wɔ ataa na ɔka yɛ a what was your interest nti a asɛm a esi fɛ ɔkɔ bɔ maame na maame. Initially kura deɛ ɔka yɛ no sɛ. Obi ayi maame no ka sɛ two eh, 2 months. 2 months adɛn na akakra na 6 months. Nti aboro so. Wate aseɛ nti wowɔ problem ata yɛn mmɔ bra saa sɛdeɛ o wɔn na ɔka ɛ wo se ɛwɔ yɛn ɛne ɛwɔ me ɛnsɛ. Eti wɔn nyinaa hu sɛ wɔyɛ ne ɛwɔ me ɛnsɛ deɛ ne ataa na twɛn ho na tena ho deɛ mu sɛ wo deɛ wɔn na wosi twɛn ho na tena hɔ adeɛ mu saa na obi nso wɔ brɛ wo deɛ ɔntumi mmoa brɛfoɔ obi bɛtumi aboa brɛfoɔ eti sɛ brɛfoɔ ntɔ brɛfoɔ adeɛ ne ɛho sɛ wo brɛ obi nso brɛ mu obi mmoa wɔn mo ne kyɛ sɛ ɔbɛyɛ takra wɔ gyema sɛ sɛ wo na wasɛ maame ne ɛne ɛ nana ntɛm o ɛyɛ ataa na asɛ wɔn mo ntɛm ɛne obiara na mama dabi a meka sɛ mo a mo mo ayɛ yɛn so yɛ a mo nyɛ careful. Saa ate kakyɛ me bo kuro. Wonya me bɛba wo hwɛ mesisi amena ɔkɛse ma obi abie kɔmpene pɛ nkurɔfoɔ no ɔmayɛ adwuma ma mm. obi ba hɔ nɛ ɔkyɛ no ɔkɔ ah. na ne ɔba so ɔda hɔ ɔbɛsrɛ mpaabɔ ne problem ma ɔsɛ adwuma no kora sɛ ɔnkuro ɔnkuro so na ɔnkɔpɛ baabi ntena ɛti wonya sika wie wopɛ saa yɛ nkwaseafoɔ yi a yɛ na ebi abɛkyaakyaa bɛteatea ma mo ɔnyɛ bie wonya sika wie a wontumi nyɛ saa ntiatia mu no yɛ nkwaseafoɔ yi yɛ na ebi abɛyɛ yɛ na ɔde buo nso ama yɛn alɛ eti maame wonya sika asɛm na wɔka na adwumawurafoɔ binom ɛmfa adwumayɛfoɔ nyɛ hwee because sɛ wɔnyɛ sika ɛmo no ɛmo bɔtɔ no a yɛyi afiri kaa mu no adwumawura sɛ wobɛtumi asoa nka asoa kɔgu store ɛnyɛ tanko na atwa koa nkɔbɔ paa ɛnyɛ tanko na atwa ɛyɛ tanko ɛnyɛ abdullah na atwa adwumayɛ ɛnyɛ isaka na atwa kasa adwumayɛ ni hɔ idrisi na atwa idrisi na atwa amidu mu na atwa kuku wɔ ma wo odwumayɛni no kwan bia no wɔ wɔyere wɔ ma Wɔyɛ adwuma wura ka sɛ adwumayɛni ho basabasa. Ɔyɛ adwuma na wotua ne ka. Ma ebi kura hyɛ da ɛplante plante nkurɔfoɔ ɔwɔ tie wɔn asɛm abɛka kyerɛ me ɔwɔ tie ebi ne ataa ne wɔn agye adwuma na egu wɔbɛgu wɔn adwuma no wobɛgu no wo maame yi ɛsɛ nkɔla no ɛ wɔn nyɛ obi amena maa bɛtena fi wa ɛyɛ ataa na ayɛ wɔ wobɛgu adwuma no ada na yɛ saa sika kɛkɛ wɔnyɛ ntumi yɛ home sika kɛkɛ wɔnyɛ ntumi yɛ home ana yɛ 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 dada o yɛ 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 dada ɔn ɛdi baabi a wɔn ma. Sɛ maame nti sɛ sɛ pɛ sɛ wo maame nya nti ka bɛ sɛ wo maame nya ɛsɛ du deɛ yɛ sika ne mama obi bi a ɔyɛ sikani bi a wɔte bi a ɛdi di sɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ bi na ɛyɛ adwuma ma no ɛma ne sika no ɛdɔre wofa saa nkurɔfoɔ no a wobu sɛ wɔyɛ nkwaseafoɔ no pam wɔn nyinaa na hwɛ yɛkɔ mu akora de deɛ wɔde wɔ wɔn no sɛ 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 adwuma ho ayɛ deɛ nti woba adwuma mu a brɛ ho ase ghana deɛ yɛde yɛde hu na wɔn no mama mɛsrɛ deɛ ɔyɛ yie no yɛ nipa obiara da obi. Adeɛ a Pastor Julius yɛ na adwumayɛfoɔ mpanimfoɔ bi nnim ne sɛ wei wura w'adwuma mu kɔ wei wura w'adwuma mu kɔ no ne wɔn nhunu w'adwuma mu secret. Ah! Sɛ baabi wɔn rekɔ no yɛde kɔko ne atia wonim obi aba no wɔkɔ a wɔhunu biribi wɔhunu problem a ɛwɔ adwuma mu eti wɔkɔ a wɔkɔyere ɔno nkɔyere hɔ deɛ no na abrɛ wo ase wei ba no wɔkɔ wei ba no wogu adwuma. Enti wonya nipa baako na ɔte akyi, adwumayɛfoɔ baako na ɔyɛ a, manage wɔn mo, treat wɔn mo yie, fa bu a wɔsɛ ɔde ma wɔn, ɛ ɛ ɛ, ebi wɔ hɔ a wotumi kɔ adwuma bi mu paa na ɛyi ɛyi adwuma panin bi n'ani bi a wɔbɛyɛ de ahwɛ ɛyi worker bi asɛ worker no yɛ sɛde toilet roll yɛde apepa yɛ yɛde ato fam. How? I mean how? I mean why? How? Oh, ɛdi adeɛ no deɛ ma mi deɛ ma sɛ hɛ ma yɛ ameka na sɛ mi ma ma mi sɛ wɔn mi nkyɛn wɔ srɛ mpa yi bɔ sɛ obi nye obi nna yɛ ne sɛ abirɛ na ayɛ ba onya kuro obi ma kuro yɛ ada ɛdi ma maame sɛ ɛsɛ mpo yɛn fɛ sɛ sɛ ataare mpo ɛna abɛka maame ho nsɛm akyerɛ wa ɛno nsɛm sɛ tu ɛno nsɛm tu tu deɛ ɛbɛtumi aba sɛ maame yɛ onyame o. Ɛbɛtumi aba sɛ maame yi bɛyɛ nhyira de ama o, but ɛno bɛma ataa aka maame ho nsɛm akyerɛ wɔn apam no. Me deɛ, mesi wo brɛbrɛbrɛ. Mesi wo brɛbrɛbrɛ na nipa deɛ, me yɛ ne maame no kura wɔn a wɔte fie hɔ nnɛ no, wɔn na ɛbɛyɛ nhyira de ama wo. Na wo bɛdi ataa nsɛm akyi apam wɔn ɔkyena bi nti, ɔkyena asɛm bi nti mɛsrɛ. Deɛ ɔdi ne hia di ne hia. Deɛ ɔyɛ n'adwuma yɛ n'adwuma ɛ ɛ ɔyɛ sika yɛ n'adwuma. Ma yɛn nyinaa yɛ sika pɛ da. Yɛn nyinaa yɛ yɛ pɛ ɛndeɛ wotwi wo bɛ yɛ pɛ. Ɔsɛ. Ɛyɛ waka bi ɔho. Ɛyɛ ɛyɛ nanka nanka mede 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 ne na mede mede ɛɛ wanum nsuo wanum nsuo nti film ne nyinaa kɔ. Maame nfa kakra nka ho. Maako kakra mede ka ho ne sɛ ɛyɛ a. Yɛnsusu, yɛnsusu, asɛm ba a nnipa na ɛbɛka. Nti tɔ da bi wɔ hɔ a nneɛma bi wɔ hɔ a yɛnsusu na yɛnsusu mpere. Na sika deɛ sika ɛdɛ, sika ɛdɛ. Nanso so deɛ ɛyɛ a na da biara meka ne sɛ ɛyɛ dɛn na sikani ɛkɔpɛ maid. Sikani, wokɔpɛ maid ayɛ dɛn? Wokɔpɛ nanny ayɛ dɛn? Kyekyɛ wo mu ɛ, kyekyɛ wo mu na yɛ saa adwuma no nyinaa wɔ fie hɔ yɛ dɛn? Wokɔpɛ gate man, gate man no wode ne yɛ dɛn wɔ hɔ? Ɔbɛyɛ dɛn wɔ efie hɔ a? Woyɛ sikani, nti wo sika no ma no nyɛ ne nyinaa ma wo. Wopɛ obi asoma a, yɛ asoma sikani. Soma sika no sɛ gu wo nkyɛn. Enti sika no gugu wo nkyɛn saa no, nea wopɛ sɛ sika no yɛ ma wo biara, na anka ɔyɛ ama wo. Sɛ wo na sika no yɛ wo dea, enti fa yɛ deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ. Enti nka wei nka wo haw ne sɛn? Enti wo nko ara wontumi, na sika koraa wo nko ara wonya na wodi a, ɛnyɛ dɛ. Ɛnyɛ dɛ. Sika wo nko ara wonya a ɛnyɛ dɛ. Wo nko ara wopɛ atena hɔ di, wobɛtumi awe nkokɔ nsia. Sikani bɛn na ɔse wɔtena ase yɛ mo nkokɔ nsia mpesie ma no na wɔbɛtumi awe? Aa, wa, sikani a wato paati na obiara ama na no koraa wonya yie koraa na sikani obiara amma bi a, ɛyɛ no yɛka ne sɛ yɛsɛ nipa ama o, yɛanka sɛ sika no. Yɛsi nipa dodoɔ sɛn na ɛbaeɛ? Ɛyɛ no si nipa ama o, yɛanka sika, anti yɛde sika no hyehyɛɛ hɔ a, anka ɛno ano nti sika deɛ wonya a, nipa na ɛma yɛhu sɛ woanya sika. Yɛn ara na yɛbɛba abɛdi yɛn, yɛwie a yɛaba abɛka, ei, yɛkɔɔ sikani bi ayi o, gyae, gyae, mesi aduane no, awurade ei, abu yɛ soɔ, ada no ne yɛhyehyɛ ma sista bi, ɔn, yɛsi sika wɔ fie hɔ, enti, enti sika no ma yɛnsu, yɛba ayie no, aduane no nsu, yɛ, yes, yɛmfa cup mmra, yɛmfa deɛ de bɛnu abɔ mu mmra, yɛmfa hanky mmra, because yɛakɔ sikani ayɛ dɛn, ayie. Nti yɛwie a yɛbɛsan aba abɛdi mfinhyia da ɛfiri sɛ sika no yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nti ɛno na ɛbɛma yɛyɛ tirim ayɛ yɛ dɛ wohu sɛ wotumi kɔ ayie bi wo sɛ ayie wei koraa dɛ mankɔ anka ɛnyɛ ɛyɛ ka mepɛ me baabi nyɛ dɛn ɛntena oh ɛnyɛ biribiara nti o because wokɔ yɛ no ɛhɔ nyɛ akoa bi kan wɔ se yɛte ka mu na ɔka wɔ se na meme nkɔde me maame afi nhyia da sɛdeɛ ntia ah. Me mewɔ me ho deɛ menkɔdi me maame afinhyia da. Abrabɔ papa bɛn na me maame ne me papa de me sii mu o. Na wɔn wu koraa ada adaka ka koraa no na ɛyɛ den sɛ yɛbɛtɔ adaka koraa. Akɔkɔto yɛnkɔto na ntwene meyɛ dɛn bɛdi na afinhyia da. Ɔn nti sika no nnipa na ɛma sika no ɛnyini. Na atrɛtrɛ, na ayɛ fɛ, na ayɛ dɛ. Nti wo bue w'adwuma sei a na wapɛ obi sɛ wɔmmra mmɛhwɛ wo ti mma wo. Ɔnhwɛ deɛ ɛkwan a ɔde bɛto soɔ, sɛ ɔnhwɛ deɛ ɔbɛyɛ sei. Asɔre koraa no, wohu sɛ nipa baako ntumi nyɛ o. Aha, aha, asɔre wo nkoa wontumi nyɛ. Adeɛ biara nni hɔ a wo nkoa wobɛtumi ayɛ. Ɛ, yɛte ha yi, ada no na meka akyerɛ wɔn, mese baako koraa mma adwuma a, ɛha nyɛ dɛ. Sɛ meto m'ani na baako koraa, me, meto m'ani na menhunu obiara wɔ tumi mu a, na asɛ, asɛ ma, mayɛ ha. Baako koraa, manhu baako koraa wɔ mu a, na asɛ mayɛ ha. Na mekeka m'ani nkakra nkakra, because obiara wɔ deɛ ɔyɛ dɛ, ɔyɛ wɔ ha. Obi hia obi. Ah. Obi hia obi, obi nti na obi wɔ hɔ. Oh, oh, nti nneɛma bi wɔ hɔ na yɛyɛ a, adeɛ a ɛyɛ a na ɛyɛ me ya ne sɛ, daabi o, adeɛ no koraa no a woyɛ no, sɛ nipa no de ne nyinaa ma wo a, wo nko a wobɛtumi. Ebiara no woasi wo deɛ, wokɔ wo deɛ mu. Nti wo nko a nipa no koraa wobɛyɛ dɛn? Maame yi koraa firi aburokyire ba a, ɔbɛpɛ obi na adi dwa kakra ama no, asoma no kakra. Nti ne nyinaa no ɔretie. Ada no, obi se wei mpɛ obi na ɔntena ne fie ma no, ɔne me redi nkɔmmɔ na meka kyerɛɛ no sɛ, obi ntena wo fie mma wo no, nkɔfa nnipa mmienu nsa mma mmɛka ho ma no nyɛ mmiɛnsa wɔ hɔ. Sɛ womma wɔn nko ara tena fie hɔ a, ma no ntena hɔ. Na adeɛ bɛkye afei na ee ne boy baa hɔ o, ɛna ɔɔkɔ na ɔkyinkyim ne tu o, ɔɔbɔ de ne nan si hɔ o, na afei deɛ wontie ɔno ne deɛ no, na worekɔfa ɔno no a wo no womfaa biribiara nhyɛɛ ne nsa no, ɔno na wokɔ akɔfa. Enti sɛ maame yi koraa no, ɔwɔ akoma pa ɛna ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne nhyira nneɛma a, wonsi ne nhyira kwan. Nhyira kwan na wonsi noɔ, ɔno nso wɔntumi, seesei wɔbɛyɛ no dɛn? Ɛna me me m'ani ɛna na mebɛhwɛ hɔ, ɛna mebɛhwɛ sɛdeɛ hɔ si teɛ, ɛna mebɛyɛ sei, ɛna mebɛyɛ sei, ɛna mebɛyɛ sei, ɛna ɔno nso so woka kyerɛ no a, ɔntumi mu sɛ o nana ne tiri ayɛ kodoo, maame mesrɛ wo hwɛ w'akyi kakra. Onipa no a wo ne wo ne no bɛtena kakra o, woahu sɛdeɛ wɔn su ne wɔn ban teɛ, ɛna ɔrefiri ha yi wobɛkɔ akɔfa foforɔ, deɛ ɛyɛ me ya no no. Sɛ maame yi bɛtumi atwitwi na anka ɔbɛtumi aprapra, anka ɔbɛtumi asiesie no, anka ne mu anka ɔkyɛ ne mu mmienu a, na anka baako te aburokyire, na anka baako te Ghana, na anka deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ biara no wayɛ dɛ wayɛ. Enti mesrɛ wɔn, nhyehyɛeɛ wɔ deɛ wɔn yɛeɛ no, yɛntu obi naawɔtwe ɛna wafa no sɛ ɔmmra mmɛtena hɔ mmɛyɛ adwuma ma wo. Enti sɛ wogya no kwan a, gyae no kwan. Wanyɛ akatua, gya no kwan na wɔn nso akoma nyɛ dɛn, ɛntɔ ne yam. Wontumi nti na wokɔ frɛɛ nipa no ma no bɛtenaa hɔ. Nti no ara ne sɛ mepaakyɛw wokɔ yi deɛ mesrɛ wo a moyɛ a yɛ a mo ne nipa nyɛ nhyehyɛeɛ. Nhyehyɛeɛ no nso hia. Monyɛ nhyehyɛeɛ wɔ ho. Mepaakyɛw mɛtua wo ka sei. Yɛte ha yɛ sei yɛwɔ pay a yɛde ma yɛyɛ. Nti mɛtumi atua wo ka sei. Wobɛyɛ a gye na yɛ. Wontumi nso so a gyae. Nti sɛ ɛbɛyɛ a nipa no mfiri wo nkyɛn a ɔno nso anya biribi kakra a ɔbae ɔbɛbɔ ɔbra no ɔde yɛ dɛn ɛkɔ akɔyɛ. Seesei maame yi wo se naawɔtwe pɛ wɔntu six months so na ade no atena hɔ. Adwuma a wode maa no no ɛho akatua wɔ yi a wohyɛ no sɛ ɔntu nyɛ dɛn ɛmfiri hɔ. Ɔho. Ɔho. Ah. Asɛe. Ah. Ah. Oh, ai, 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 ya. Enti me deɛ me, maakɔ mede wie no, Nana Hemaa na meka biribi akyerɛ no. Mede wie no nyinaa, Nana Hemaa na meka biribi akyerɛ no. Kakraa bi a meka akyerɛ Nana Hemaa ne sɛ, mesrɛ no, mesrɛ no. Ne nua no adi kan aka sɛ, ɛwɔ me ne ɛwɔ yɛn no, ɛyɛ yɛte aseɛ. Ɛyɛ nua dea, yɛte aseɛ, wo nua dea. Na mmom, ɔnhwɛ na obi a ɔbɛba abɛtena ne fie hɔ biara no, ɔne no nni no yie. Enti maame yi, deɛ ɛsɛ sɛ wɔde ma wɔn no, deɛ ɛsɛ sɛ wɔde ma wɔn no, deɛ ɛsɛ sɛ wɔde ma wɔn no, na wɔn akoma ntɔ wɔn yam, na wɔn nsua. Esu bi a nipa biara bɛsu biara no, mesrɛ wo, ɛbɛgu wo so, na ɔnkɔ ne yieyɛ mu, na n'aso mu nnwo no, na ɔmfa nante wiase. Meda ase. Meda ase, Evangelist. Maame, hia ɛyɛ o. Oh. Wiase hia yɛ yɛ o. Hia yɛ yɛ o. Ama to nwom ma mi. Wiase hia yɛ yɛ o. Ɛbɛgye. Wiase hia yɛ yɛ o. Hia yɛ ya. Wiase hia yɛ yɛ o. To na yɛ awo na yɛ awo so. Wei ni baabulu mu na yɛ ano. Deɛ ni baabulu mu yɛ na yɛ na onim to. Na wɔn ho sɛ de osi to ne. Ɛdeɛ wiase ni. Mama hia yɛ o. Sika so ni yɛde to mogya. Mogya duro. Yɛde to guro fain nom. Yɛde to guro fain. So. Mama ɛbrɛ du sɛ nka Ghana mi dɛ mi nfa ne Ghana sɛ ɔmo ɔmo ni bi ɛbɛyɛ bɛyɛ 70% o. Oh yeah. Mi dɛ ma mi nfa sɛ Ghana na mi teɛ. Ghana na mi teɛ nti nka yɛn ti ɔmo ɔmo ni bi association yɛn kɔ register ɛwɔ abɛn mu na yɛtumi akyerɛ yɛ adwene fi sɛ. Obiara pɛ bakwasi agodie. Ɔmpɛ na wɔ. Sɛ yɛ obi a yɛne ɛni bi nyinaa ɛka bɔ ma yɛ baako ama wɔn a wɔn obie no ate aseɛ sɛ sɛ wɔn nni hɔ a we can survive. Nkom bɛba fam. Nkom bɛba fam. Hwɛ suba bi wɔ mi mu na nkurɔfoɔ mi mɛsan atwa mu si mi yɛ dua. Mama suba bi wɔ mu ɔho. n papa bɛ sɛ wo na otwa me to tam ɔka yɛ ante aseɛ wo na otwa me to tam ɛkora afa wo tam sɛ wobɛyɛ bibia na wobɛyɛ wadwen sɛ wode m'anim bɛyɛ fam mama mama no matter who you are mɛda kɔm mɛda kɔm kai kai ɛsɛ sɛ yɛnya kokoɔ mɛda kɔm na wo na ayɛ anka wonyɛ because mami ah. yes dabi a woka te bi a wɔfa mu aa wɔfa mu aa ah. ɛnyɛ onyame adom ne pagya wo nyame adom the same god still exists oh yes so ɔhunu bɛyɛ duru bɛɛ. Bɛɛ o pɛjɛ obi na obi nso hwɛ ase o. Na obi hwɛ ase. Same day na o. Ɔpɛjɛ obi na obi hwɛ ase. Na dabɛ na ebe duru so a. So ɔhunu. So ɔhunu. Nti nti adeɛ nti na ɛsoro hɔ na nyame de agyina kakra no wopɛ sɛ deɛ ɔwɔ fam no dwu so gu na pɔmpɛ. Mama deɛ maa mi gya stadium kɔ ɛɛ mo a mo yɛ sports no bɛka date no nka bɛn mi dɛ kɔtɔkɔ ne Sudan ɛbɔ match. The last time me gya stadium kɔ stadium yɛ mma na yɛ Stanley Abranom time na stadium ayɛ mma nti ɛkɔ foro light pole no frog light pole no yɛhyɛ pole no mu aa yɛama half time akuya mehwɛ sɛ nsuo gu ma pampam ɛhuhuro wɔ soro nti menim sɛ obi na pagya m'ani hwɛ si asa akɔ abidwo nsɔ de no ɔdwo Jesus Christ. Hey. Me say, ma. Femi jẹ́ mi say, ah, bra. Wọ́n fẹ́ jẹ́ akẹ́kọ̀ọ́ aṣọ ọdún. Mi si fam. Wọ́n mu bẹ́ bọ́ second half no. Na mi si fam. Na mi de mi ni akyere fi. Mi sister du bi obi si. Mi anam baayi. Mi anam baayi. Ma bɛ tuya mi sika. Yà sọ yà light pole ni furu kura yɛn tuya sika. Because inside na yɛ ma. Yɛn nso yɛ pɛ sɛ yɛhwɛ match. Ɛnu ano mi sister du mi. So esu bi wɔ mi ho nantwie aboa nantwie. Nantwie bɛhwɛ ha ha ɔbɛhwɛ wo din na de adeɛ nantwie abɛbɛn wode aba nti na fulani fɔ no wɔn wɔ ebi ɛbɔ nantwie ɛka no na bɛbɛn no wode aba ahwe nantwie abɛbɛn mu kaw na nantwie da n'ani firi wo so na ɔkɔhwɛ baabi a kamera yi si a ɔmɛhwɛ wo bio sɛ ɔna abɛma no bɔɔde ho awie o sɛ ɔma ade na ade abɔ no ɛyɛ den a wobɛhia nantwie na ma awie o Ade na nipa tiriti nipa bad saa. Na ma deɛ ɛkɔɔyɛ nyinaa sɛ maame na nan mma yi paa sɛ yɛampa sɛ ɔte akonnwa so na wotumi bie w'ano ka kyerɛ wo yɔnko baa sɛ aboa bi ba yee na n'asɛm ɔdeɛ menyi ni sɛ wɔn na bɛfiri aba menyi ni ataa ka sɛ tie nti menim sɛ wotie wotie sɛ wo paa sɛ wo sɛ woyɛ hemaa na wote akonnwa so na asɛm afiri wɔn mu ba ka kyerɛ wo yɔnko baa maame panyimu wei sɛ aboa bi ba aba aba ah nana nana di nko a wodwo nsɔ petro wona adwo nsɔ petro ma Ghana atɔ ɛde ɛdan koraa na wasi ne nkareɛ hɔ ɛde ɛdan kyɛ nya mboa mɛkɔ akɔhwɛ ɛde ɛdan koraa ɛde ɛdan ɛde ɛdan ah ne yɛ papa despite no wo dan a wo. Wogyina hɔ a asɛ ebu hwɛ wo. Wɔn bɛdi nsɛmfo sɛ ka kyerɛ nipa sɛ aboa bi ba. California. Wo bɔn dɔk. California na ɛgya. Yɛ kɔyɛ California. Kɔyɛ mansion. Ahyedwere bɛɛ. Ahyedwere bɛɛ nipa sika ahyeɛ. Cars akɛseɛ. Obi car sisi a. Ɛdeɛ dan ko a ɛdeɛ ɛdeɛ dan. Ahye. Ɛdeɛ dan obi dan wɔ wɔ ha ne ayi California ɔmɔnita nneɛma wɔ fie onyina akwaduru saa. Akwa bi na ɔwɔ sika paa no. Wɔ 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 ah. Elon Elon Musk. Elon Elon Musk. Ɛ hwan? Elon Musk. Na na yi ni nyinaa $400 million ɛdan. Ahye dworo pɛɛ. Ɔno wura anka no anka anka no coat. Anka no coat. N'anu yɛ yi n'anu yɛ yi Elon Musk ayi bi a waso akɔtɔ sɛ deɛ $900 million. Ahwene pa nkasa o nana sɛ ndi sɛ woyɛ hema paa deɛ me address wo sɛ woyɛ hema na woyɛ hema paa na sɛ mo afiri w'anum ba pa deɛ ɛyɛ asɛmfo ɛyɛ nsɛmfi sɛ woka kyerɛ ɔyɔnko ba sɛ ɔyɛ aboa bi ba wo bɔn dɔg na woba na obi ka saa kyerɛ nka bɛyɛ wo de didi ne maame atɛm didi ne papa atɛm asɛm kasa baako pɛ ah na ne nyinaa yɛ ataa ata na twerɛ kronkron no aka adeɛ nyame kyiri deɛ ɔdi anuanom ntɛm takoro gyem ata wo life ehu woyɛ wo dini yɛka wa no kyabekya kɔnkɔnsɛ ne bia na no wɔka asɛm a na ɔkɔ na wosi akyire ba bɛbusa no wo na woka asɛm na ne werɛ fi atorofoɔ nti ka ma nahema yi o so kɔ na nahema yi de aba bɔ maame ku na ɛyɛ wata wo na wayɛ wodi daseɛ sɛ wokɔ fie hɔ nso fie hɔ ate efie hɔ ayɛ kama na nipa wei yɛ sɛ sɛ ne yɛde tua ne ka na na ada yi wobɛtu na tu no pira no nkɔ ne baabi wɔn a na baayɛ tu no nkɔ ne baabi so yɛbɛsrɛ mo mo a moadi kan na ebinom di mo akyi no abrabɔ me nano abato atu yɛ ma masua nneɛma paa o. Yo, nipa Hey, mama. Ɛnkaka ne Ghana fo. Nano vɛti ni. Ɛnkaka ne Ghana ni. Nano vɛti ni paa. Akoa bi gyina parliament ka asɛmfo kyerɛ Nana Addo bɛrɛ Nana Addo ma ne final statement in mm. parliament. Na wo gyina hɔ ka kyerɛ ne sɛ wo na wo so bɛsi dan ma nyame ɛna wo mi gya wo ma nyame mi gya wo ma mu nyankopɔn. Ɛna this same person atɛn ne wakɔtena vetting committee ni. Vetting committee chairman. Obisa sɛ nti duabɔ a wobɔ papa no ɔn sɛ akonnwa no adane na wobɛba abɛtena obi anim ama no avɛte wo. Ɔno nso abɛyɛ bi. Abrabɔ no dane o. Dane. Na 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 table si ɛwɔ so a w'aduane si soɔ na table tumi tɛn ne na aduane ahwie agu. Ɛno na wohu yɛ nnɛ. Na abɛsi agu anim. Ɛtɛn ne ma Lazarus wɔpɛ obi aduane adie na ɔso wɔma no wɔma no ama no nkɔe na ama nkraman keka no wobɛtu maame yɛ atu no atɛnnua akɛseɛ akɛseɛ sɛ ɛfiri hene fa. Kani ba te sɛ wo atɛnni akɛse akɛse efiri hene didi yɔnko ba atɛm saa ehu o yɛbɛsrɛ mo yɛbɛsrɛ mo at least wowɔ sika sɛ deɛ wondwo nsɔ petro wowɔ sika sɛ deɛ a nyɛ ɔna si ne ntaade ma no wowɔ sika sɛ deɛ a wonim salad di a ɔno nso di nkontommire di ne nyinaa yɛ green ne nyinaa yɛ wura wodi mu a odi gare kyɛ sɛ bi aduane kɔ maame bɛdi wontumi nni bi adeɛ nyame ayɛ wɔn a wɔn ni bi aduane woso yɛ biribi agye sɛ ɔkyerɛkyerɛ wo na wamia na yareɛ nko a na adokoro mo saa na mo hyia nipa mo mu no kakra ne kyerɛ wobɛhia nipa nipa twa hwe a nipa ne pagya no ka hwe ase a nipa ne bɛpagyapagya nipa nipa ne yɛde ne yɛ adeɛ wɔnni bi a ɛmfa no n'anim nyɛ fam ebi kora wo nano na wonni bi o saa mmerɛ bi yɛ atwa mu na wonni bi enti wonni bi no sɛ wɔbi yɛ wo saa nka bɛyɛ wo dɛ Kae bere a na wonni bi. Kae. Kae w'akyi. Bere a na wonni bi. Hwɛ wo w'ataade Oni nkaeɛ. Nipa wɔn ti sɛ wɔn ni nkaeɛ. Ɛgya yɛ yɛ mi. Finally mama maame nka nkyerɛ nipa sɛ wɔn obi tena a mo nya agreement o. Mm. Oh. Wɔn ahun sɛ nipa mpa agreement yi o. Mm. Ansa na David koko Goliath no when he made an agreement with Saul. Mm. Sɛ mi ti mi ku na o ba ba bɛyɛ mi dea mi fie mi ntua toɔ. He sign an agreement. Mm. Agreement ho hia o. Na deɛ wo si gyidie nti sɛ deɛ nti na na ne nya hwee wo deɛ metena mu na sɛ nka menya sika de kɔ ha dan nka metua dan ka nti wo deɛ ma menyɛ next time ɛnyɛ saa mistake ni bio. Na wo kunu twitwi. Eh papa panyin se. Nti next time wo mu obiara tena ase sɛ mo yɛ ade a agreement hia. Wei nka ba yɛ wo tam ya eno sei na wo kan no o. Bosome nsia ni wo maa me kaprɛ ba. Sei na megye wo. Ne sɛ wo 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 kunu kɔ court kɔ ebi sɛ paper bɛn na da so. Afɛ busa paper bɛn na da so. Yɛn sua sɛ yɛbɛyɛ agreement na ɛno bɛboa yɛn. Maame da ase. Meda ase papaapa. Na mewɔ adesrɛdeɛ bi ma me nyankrompɔn paapa. Mesrɛ deɛ ɔka yɛ no fa yɛ adwuma sɛ wo ba start firi w'asɔre fi. Na sɛ hɔ na ɔbɛhyɛ ase. Wɔn ani nyinaa guo. Ɛhɔ o sɛ wɔ no waba mu hɔ da. Kuku akɛseɛ. Makeup akɛseɛ. Ntadeɛ atenten esi yɛn nan aseɛ. Ɛyɛ nhwehwɛ ne mu nkyɛn. Yakɔ tu mu adeɛ. Yɛ mu hwehwɛ. Nanka sɛ nti na ɔka sɛ nka ɔka sɛ mede bɛ start asɔre fie. Waben. Ma happy birthday nkɔmɔ. Maame wɔ asɔre ata ketewa. Maame kɔ asɔre ata akɔ. Happy birthday me ba. Happy birthday nkɔ ɛnfa ma Christian Amponsah. Um, sɔfo yɛne ankasa yɛ CEO. Prophet Kofi Amponsah. Eh, ne ne ba Christian Amponsah. Ɛnɛ ɛyɛ yɛ nua birthday. Wonderful, wonderful, very wonderful one, very wonderful. Awurade nhyira wo. Awurade nhyira wo paa na agya nwosra agya adum ɛwɔ no soɔ no ebi nsane wo so. Abrabɔ paa wo se bɔɔyɛ Awurade ma mmɔ bi na wopɛn so. wo nso wonya nhyira ma afoforɔ nso awurade nhyira wo amen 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 nhyira na nkɔma me nua ketewa idi maadra ɔwɔ dɔmna csd hospital ɔyɛ midwife ɔwɔ panea ɔyɛ midwife ɔgye awoɔ ɔgye awoɔ nyame nhyira no na ɔnyɛ ne kɛseɛ paa mama ei hia ni asɛm na ɛnyɛ sɛ anka maame panin wei ne ne kunu nyɛ hiani asɛm a, ɛna ɛnyɛ hia a, kɔ ɔkɔtena baabi, obi fie, ama barima te sei atwitwi, ne nsa da fam retwitwi, ahoro kaa, kaa ɔntuo, kaa ɔntuo nso da biara yɛhoro. Tae ɛɛdwo na ɔkɔ pɔmpe ba. Nea sɛ awia abɛka akyerɛ wo sɛ aboa bi ba. Maame wei deɛ yɛ below belt. Woanyɛ adeɛ. Woanyɛ adeɛ. Maame wankyɛn wo koraa bi a ɔne wo bɛyɛ pɛ. Enti susu ampa ara sɛ wo wo nua ataa yi wobɛtumi aka saa asɛm no akyerɛ no. Ɔte wo fie nti. Mama yɛse hiani mpa yɛ asase so da o. Nyankopɔn wankyɛ no pɛpɛɛpɛ. Ɔntumi nkyɛ no saa nti na wama bi anya sika akyɛn bie no. Wɔse wo ma no nyɛ hiani na wo fa wo sika boa no. Nti sɛ wasi dan na wabɛtena na me ataa maame wasi wo deɛ ɛdeɛ bɛn bie mu a woto wo deɛ mu ɛdeɛ bɛ adeɛ a nti obiara na ɛbɛnya sika wotenaa baabi ansa na wonya sika akɔsi dan no o. Na wote baabi ansa na worenya sika akɔ akɔsi dan no. Enti sɛ woanya adeɛ atim na obi nso so, ɔno nso reyɛ nkakrankakra na ɔno nso atena hɔ. Wɔse, Mama, sɛ mekɔhan dan a, anka mɛtua ka. Enti mehuu no sɛ ma mentena mu, at least ɔyeyɛ adwuma kakra na ɛhɔ te a, nipa no koraa ba a, n'ani bɛgye. Sɛ na ɔnim sɛ ɔbɛyɛ ama abɛwie no sei o, na ɛnneɛ nka ɔne no antena ase anka sɛ ɛnneɛ saa deɛ na ɛtua me ka. Na wawie mama aburokyefoɔ no deɛ ebi in fact wɔn mo saa mate mate no deɛ wɔnya te a wɔn mu sɛ mu o yɛn nyina ehu bi ti anim final ɛ wɔte wie ɛno ano no ne yafa ahotan ne ehyɛ yɛ tiri wɔn a wɔn mu sa sɛ yɛ dɛn ɛna deɛ na ɛsi ɛna ma sisɛ sɛ na wɔn ɛ sɛ nipa no ɛnya abɛka nko ara deɛ na ataa mi busa wo baabi a wotii. Wobɛtumi asan agye maame yi deɛ yi asan aka ho ahwɛ anaa? Ɛyɛ dɛn a obi na ɛbɛba abɛtena hɔnom aboa maame no? Sɛ ɛyɛ onua sɛ ɛyɛ ɔdɛ. Me deɛ, maame, adeɛ a woyɛeɛ no, woanyɛ adeɛ. Sɛ mpo wayɛ biribi mpo a, ɛwɔ sɛ wo ne no tena ase, wofrɛ no na woka kyerɛ no sɛ, Maame, sɛ akwadaa no abɛtena fie hɔ, sɛ wayɛ dɛn, sɛ wayɛ dɛn, mfa wo nsa, ntene wo nsa wɔ ne so, na wobɛdidi no atɛm na wo nso ɛbɛwie aka akyerɛ no sɛ wɔntuo deɛ, saa na yɛtu nnipa. Mama dɔ praprafoɔ koraa mama ɔmo bɛtena mu na ɔmo rekɔ a ɔmo expect wo sɛ ɔmo nyɛ wo mpo na ade ɔmo bɛtena hɔ o but ɔmo expect wo sɛ ɔretu afiri fie hɔ wɔbɛka kyerɛ wo sɛ wahwɛ hɔ ama wo sɛ anka wamma hɔ a ka obi abɛtwitwa wo wires ae deɛ na ɔte me ɔka kyerɛ me sɛ ɔnte hɔ anka yɛtwitwa me ho yɛtwitwa me wires nso ne nyinaa na ɔwie wɔwie a ho a yɛde yɛ yi nyinaa nso ɔsɛ ɔte hɔ no ɔna ɛhwɛ hɔ nti wɔtu ɛwɔ sɛ wopɛ bi ma no na ɔde kɔ han dan. Enti wo ne bi koraa bɛpɛ bi ama no because anyɛ hwee no watena hɔ nom ahwɛ hɔ ama wo. Mama me deɛ me mɛsrɛ maame no Nana Hemaa wo te adwa so woyɛ hemaa enti mesrɛ wo deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ma wo din da no yɛ na maame yi ne ne kunu koraa pɛ ɔma kyɛw ne mma maame yi ne ne mma no nso mɛsrɛ wɔn mo kakra bi a wɔn bɛnya biara wɔn mpɛ ma wɔn maame no na wɔn mpɛ baabi ntu nkɔ ɛnɛ ne kyinɛ yi ara. Because mo ntumi ntena faako mama me me mmom deɛ anka mɛto blows because sɛ me maame eh, hia asɛm nti wabɛtena ofie bɛdidi n'atɛm aboa bi ba deɛ daabi o mempene ɛno deɛ mama hwɛ wɔn a wɔafa abrabɔ mu da no wɔn si fie a wɔn ani da hɔ o me me nana mo nti na da bi a mede wɔn yɛ example no ɛnɛ wɔn a wɔatena fie hɔ obiara di adanse dɔm no asefo wɔn a wɔtena fie hɔ etu yɛ nyinaa no ɛnɛ nyinaa da so bɔ me nana mo din. Because wobɛtumi atena hɔ free, owie a ɔbɛka akyerɛ wo sɛ wonya wo deɛ a na watu. Nti bebree faa me nana nsam wɔ fie hɔ biara, obiara atumi anya n'agyapadeɛ. Wɔn a wɔbɛkɔ aburokyire nso akɔ. Deɛ ɔtena hɔ a me nana ba woannidi a ɔbɛtam w'aduane akɔma no adie, ne nyinaa wɔ hɔ. Saa na yɛyɛ nnipa. Na woanyɛ nnipa saa deɛ, me papa asɛm a ɔka kyerɛɛ me, ɔse hɛ, wohwɛ nipa korɔ no a ɔte wo fie hɔ no, ɔwɔ adwemmɔne biara koraa ntumi mma so, ɔntumi nyɛ because woayɛ no yie. Na aka sɛ, Maame yi, so ɔpɛ sɛ ɔyɛ wo biribi a ɔntumi nyɛ wo anaa? Anaa asɛm bi a ɔpɛ sɛ ɔka no, sɛ ɔde ne nsa koraa to fam twitwi wo fie no? Maame, mɛnyɛ saa. Woanyɛ adeɛ. Ataa, sesa w'adwene. Na wo, saa nipa wei, wotumi kum. Seesei, me deɛ ɛma, sɛ asɛm wei ɔ, sɛ anka ɛnyɛ biribiara mpo a, time a yɛne wo kasa a wotumi frɛɛ maame no, ɛma yɛhu sɛ wo na wokeka nsɛm kyerɛ maame no. Wotumi frɛ within seconds sɛ ɔbaa no a ɔte wo fie no ɛna ɛde wo akɔ TV so no a nka wohu sɛ nka ɔyɛ no kodɛɛ o na adeɛ Nyame bɛyɛ ɛna Nyame nso maa no baa ɛɛ kɔ ɔyɛ no kodɛɛ ɛna Nyame agyina so atie enti ɛkyerɛ sɛ saa na woyɛ wo na ɔkeka nsɛm kyerɛ maame no nyɛ saa maame no te aburokyire hɔ no onim deɛ ɛkɔ so wɔ Ghana mɛma mo nyɛ saa me deɛ maame no mɛsrɛ no woyɛ hema di wo ho ni. Pɛ sika ma wɔn na wɔnkɔ na fa wo fie na wɔn nso nkɔpɛ wɔn baabi ntena asomdwoe mu. Medase ɛɛm ɛyɛ Josie fashion awia yi ɔno na ama m'ataadeɛ ɛde ahyɛ Josie Josie wo wedding wo engagement wo dinner wear no ɛɛm wo Friday wear no ɛɛ bɔ mmɔden ara sɛ wobɛma Josie fashion apepam ne nyinaa.